Baako sem nyina ye baako pe. Minua baako. Your friend no say. Your friend no JW Ata. Oye adwuma he. O Asenkregwa Odumase. Asankregwa Odumase. Me no kasa nyina ho no wo. Ho no. O see your friend no say JW Ata. Ye tie we. Me wo fa dia asase bi ma me. Na asase no. What the chair? What the chair me? Tunsa gu so ne ho krata wo ho. Me tunsa gu so. Ono oti ase bi. Papa ne se one ho a ni bibia ye media. SOMPA FM. Wo tunsa no na de wo de na ba hai e wo hobi. O hobi. Wo ye dance ni trodo. O ye dance ni trodo. Okay. Na papa no ewu ye no. Kasa ni nyamu ni nua ba ako dika ewi. Enti me nam kodi ade. Nti ye ho na me call ya papa no de na kira ade e de ma e kan. No ye no. Na wotweda no me call kodi 2 weeks wo. O frame si ebedi a week. A week na ebedi no. Me call san na 2 weeks. Wan kan santi mi free ya call kodi 2 weeks wo. Ena me se ma yem bibia wi. Na ye na se no wo oye afuo no. Esi etum kofu afuo nim. Na ya onya kwan eye adwuma. Na time na so ayenzo ye nya bibia ye dey. Afrim yetum dia ye. Ti ye free afuo mo ba ye no. Ena ba ono na chiri ba otoso mienu se omo koto bag no mo yi me wo fanye ma no agum na se me mpene wo fa na odi na ade no ana se do odi afu no ma no second one no na se me dia mpene na afia so ana afia so eni bosom kura wo mo yi ne nyoma na gum de bag na akwahe omo adaka no omo de kwahe me am se me dia mpene na mom so me pa chao me take masse bantima obi anim se me bo me homodin na me je bosia iti me kwaje bosia o homodin se wo to de we di adwuma me ye adwuma bebre me twa blog me ton suo me ton jeni iti me ye prebu obi nti me je bosia na me de ko ho na ma ye adwuma atwa na me kwaje ibi ti me kwaje ibi na me de ebeto eden ye iti me de bade mo no Saturday ena me kwa ye Sunday eye no me ko me tu me pum tis me kwa ye na asna me ko yale nti me ba Monday na me ko hospital me je me to Tuesday Wednesday me ba me face kana 90 million SOMPA bia face kana nyina every day 9,000 Ghana cedi me pa try na se wo ko so tu punu nim me kwa ye ni me tu pum but me ba na me kwa hospital na me kunu wo dem ho eti mi japono ho e ma no no se wo kwa adwuma wo japono ho ma ye baketwa wadi mfie sei but wadi mfie du 10 years mi ba try 90 million mi ba try ko ko je ne bangi ba try me ko je na Sagana e na aso de beto wo dem ba try na ne oje ye kama ne ka asa hoi na ne ka hia wakwa ko yiwa de ana uni account ho ya me de ye ma di nti usika ta yira ai mi sika ta yira but nye sika kese te se de we no de eso esesa sa 9,000 years say and the 500 na no ya na upa wu ana upa wu ene de abaya bi wo fio nti mi bone hanya na wode aba na we yira na baba wa no ni hobi mi pa cho wo ho no abusa no me bisa no o si wo hu ye ena mi anso mi hu se that time na wo ni sika wo no ho nti we ne de ya me fence su no na sa baba wa no osika no tafa ana wafa ba akopɛ
Watafa. What didn't fear say? If you don't come 19. if I try. Oh, yeah, dear Juma. Benene ne tonji in. Where should you and Kawadia Kawopedia? Dear Warrior Cotopeno. A do baby quandy Warrior Cotopeno, Corey Crack and said I am with a car pine swat, and said Obon Henyanua, and I will be a wabba was in Nino. There were no cry or some maga na sika no nkope. Maga na sika no nkope. And I want to first car or trim. On Fenina, Necoro no affair. Not just an hochereno. I could we no quack with charging home. Now, when do you were funny boom? Bakuro Fenina. More than what you pass and all. Pacho, a dan ankasa me me kunu me bankwan etim but saa time no na me kunu abusuafo na enye yi no nti edom bebre ba dem ho next kan so ho next kan wo ho that Jordan na kura me da hospital no nipa ba ho but na me ni ho next kan so de eyi no fa ukunu ho me pacho to mo be da nim ba ko pe ne be da ho but Jordan na wo mo be sia ko mo kurum no mo ba edem ho na enipa sen na be yi no be hu mo dodo sa edadwo adane de me kase na me wo ho a mi hu but edin ni be wo ha mitimi abo asemo ya ba o na sesi anu oba no wo 10 years no ena wukunu ena baba wa no so ya na obo ho bosia obo hanya no de ama anu aka no kore no what ma wono so ewo fie hobi me pa cha ena ho abiem nipa wo ye fro ho no kwa kujasi wo ho ena ata ewo ho ena ono boatema na boatema ma me dem ho ena mi kunu ofaase ye frɛ kwa me ono so adi fie sei wo ss ukunu ofaase no me pa cha wo ss timo ne nete e pa cha ye ne nete but ma kosile wo bi one ne da into onta ama me ho iti o ma me kura se mi misa na me se mi bisa no didi matemo a me na me pe na se so far no ukwa yie no wan heda masu fie saa yade saa duku saa asupiti nya saa me be da fie nti ade chi ahomache na me ko na ba e wan ko hwe ba bia wakoma wo no se o mo kan se kura mi ampa amini SOMPA ba bia wo japade se ho na wakoma wo wan ko hwe se sika ne da ho me pa chonti e ba ye na me ka che me kunu se on fa se scan na me free se no bi na wo yiye enu wo se de bi na me se on fa ma me da wo drop ni but ye hwe wo dem mo nyina ne wo no no mo kan sa wo yaro na san kwosoro o check your pressure me swing Tiye sika ya ye be pressure kwa ube bu kun di wo mana me pacha ubebo me pacha ono asebo ai wono na me se me bodua e no ka kire me se me mra ha na me ba na me hu na de me pe maye eti na me si mu se me ba he man kla obia but me bedua na me frɛ ne se ma ba ha a du ba bi na ko ba bi akodi adura ye nti na me ye ne sa nti bedua ma frɛ ne se ma ba kodi adura ye nkra ye san hwe echi to aya de se wa modua na waba na nso so no dua bo no ntwam sa dua bo na wo ka de twam sa we de bible no kwafo obeba ni aye hwehwe mu no wato na umfa obi ansusu wo wadwin so no nya obefa esan say yes onye obeye eyo tainti no me mpesa me de madwene ebebu obi anti say me bodin na nipa no a ena ye wono a ena nyes eyira aye no madika akoba bi kwa ka kire me say ebomi kotodwem but ye nka nipa no kono tredo iti me mpesa me de madwene besusu obi anti say bible no kwafo na adawroma say wo ye na nipa me boni dia ma me na kire se ye ka se bo kotodwem dia me ofosu abo agema hunim no na je se ayefo no obi ane fa yo yesi bo me kotodwem wa kotodwe sa na ye ka kire eni ababa wa ye otwetwe sika mkura no se nyo kotodwe a wono de wono pa na bemme
kama koma to ye moate SOMPA Asem Mpe Nipa no court no Prophet Joseph Mensa ododo bibiri wono ne da no won ne hwehwe me de me ni bia e odi fo bi kura so bi fra mani me to mani a wono a Panama Basin class ye maami asemi abre ko pa maami odi ni design pa che fe mandat akwapa no kwa for maami agata na ti ho no o sin Crawford ni sika for baby o hwehwe ni sika 90 million akwaje free access bank o say asa bank SOMPA FM o hwehwe sika na wo hu akwapa no kwa for ye pesi ehunu say maami o so odi ni design agata maami agata ampa se ni sika yira ewo ni dan mu aso de to wardrobe nim ni sika yira ampa emra mi sanifa de sika yira ya enko benkum ten ai maami ahade wo ye wa de ahwehwe ni ye o sika yira ai me pa chodi fo ene hwemam se bi da dem wona me wi asini ho odi fo fa ho se edi brabam so nya akodi abeto de se media me hwehwe me bia ewo maami usi odi ni design akwapa no kwa for maami agata ni sika no ewo dan mu ho emla me se ni fa ni ho enko benkum tentata ewo dani usika no dan mu ho obi amfa hwehwe wonyina hwehwe ni biem kwaya research enye nwanwa se time woni abre no amohwehwe wawi no obi be fakoti kwai de akwakoto prophet Jesus obi ne fire no asade yakoto ha maami udi ni design bi maami agata sika ne pesi hu se obi afa maami agata sika emra mzeni fa obi amfa ya enko benkum obi amfa sika no obi amfa ebo dani bebi a wode ato na wani apaso bɔ moden ne kasa no meteso o se ayire fibo ne so ya hwehwe mpa bo no betimi ahyemi prophet se sempo no kasa wardrobe mu kra nye ho ne se ode ato prophet ye hwehwe se akosi ya hwehwe obi amfa sika no prophet ye musa se wodani mu a akwapa no kwa for pesi hu se o se maami agata ya pesi hu se maami agata sika no e woni dan mu ho emra miseni fa ni ho enko benkum tentente e wodani manu kotuna nyumle ohu ontwen ma adenchi sa sika we ye nhwe no odi wadwene kwaso sa wo hwe sika na wuhu ye yi ya dwene free so ye hwe na wo yi unyoma nkakra wo yi we na ade ato ha wadwe ye wo be sika fra se ade a wo be ye no wo drop ni mu no bra wo be hu sika no na beka sa hwe bia na eda SOMPA bo ase ma me anyi lai obi amfa sika msrew maami agati mesre se o se di usika ye no se ka ko bu din bia ene ke yakofa asem foforo aba nti mfiri ne nkosi ukuada no koto bo ase hwe wat ye wodi abedai ne sika no ye bepe e de amawo obra eye okwampa ofosu yanka mane nya tintin pi no me shase wo shumeka asa na ko school dabi mi ko school no ewie ye no okay se enemo mbo ye dia nti na se anda SOMPA FM na se ejesa me shase e wo shushan nti o ka shumeka dia se shushan do mo bo ade kokon no na mo bra na mo bubom kokon za ta ye kwa dia na ayi na ne de kotrek free kuma se ha e ko sunwan ko ye shumeka ene izo prof intio nti ye free afidase na be se ko sunwan shumeka na ene shumeka mbabu eye die ye kuta adaka ya pam chale anki shampaboa e waya ne aso no bi so nti yakwa eye wobi ekiosu bia ense de nyakiosu papa bi na ja wako akosere enokura eduru ba bia ompokura mfa ma nti
okosa no de amount e wo sunwan ho nti ade ya tia agana nko asole na isha na kranka sa e bo shan be 6 years Susan Unku ana ya na ko ana no na fofo me na fofo anu mo ye kurom ho ta ye kwa ebu ho Nipa be 6 nti obi ada nke osum nti ade a chia no pa no obi a afan box mo ko adwuma no obi anamu nti enwumere bo be no 9 eni nunum wa na yina ya sa abafie sana ne ye na mo aduane die ne se mo gigi sika na mo anu aduane ana obi akoto ne de asa onim eduru ba bi na se ba obi abetwa nkra sa na ga anu aduane ne nyana ga di na ona mofo na ono mgo susha no omso we ebi wo ho okay pina wo ho obi amfrim obi na wo na ya na mo botaa ne se mo ko pesika no a mo ba fi ade na mo de beye na wo esika kura kwa sempo na benya na ye hantuma fa eye tutu bribidi ya ene mu o se sai nwa kura ye obi amu de Nipa be katiro awra wo sam kura wom emre bi na omo frɛ me amawo bi omo bubobo tire se mi se mpa bo ma na wo sunyan ena eye o madam no ono wo frɛ me on apprentice ba ko no no asesa mpa bo ano ato agumi so ena madam no ka se adenti na yesa o si na we wo no ye hwan su be ka boy nso de mpa bo ebo nana ayedai oso di obe die na da bendai SOMPA FM odi hweka so obi krom ekwa bi so no sika wom die na so se de wo kan empempi sa na ya na manfo adwene e kire wo na no ebu aba mu ana papa but ehokra no ma nya adwa ne yo se mi gusu ye de bia na mko but ba ko ebu mama mi ja adwa ne ye ne se satam yira me no agabni to ti si ai satam na ma wale no nti me ye sha na ofre me fon so ti me peke abrantie bi ye o ti kusu ya ne panu wo sunyan nti me sha mpa bo ti me sha no na ono ebusam se he na mo de sha fo de se mo na mama fo fon so akese na mbete mu na mu wiewia na so dabi fun we dabi ya mi ya mo so dabi fun we me hwa eyobi fun na se mu wiea na mo so na mo ti kumase mo so akurase na mu na akurase mu ya mu firi ba mu bedura na odidi matam na ma me were ho ye na nkata mu sha no de afi de minye biem ti ka sa tse nanim ade a me ko hu me akwanta de agu me so akwane sere me se so ga ze unye biem nya na ta chiwi na mde ho pressure adi bo be si fie afam sa fa ka aba kumase na be jai sha ni bo na o ja sha no de na to aso yo ye mi jai sha ni bo no na be tu nsuo na udi obi achi ana dabi nsuo wa na utu KB water services okay. From Sai no and I'm betting company na tunsuo na wa na wura mnani e kwa de ndena kede ka na netu sasa tam de wo free shan ba de na untimi ntoka o se ya de no na me ya dom ama me bi na cha na fo no wo mo a wo me de ka na ba ye no anka menya bi de akire nti me na nhwe ka no so okay nti from Sai no na fi de na be yensu adwuma na wo be yensu adwuma no wan hia challenges bia se no so akoyi obi adwuma China fo a o mani an se de mimi na die om so ha adwen no de me na me benya ha bebri ya chimi tu se ti ni achewa tumu se eduru ba bia nsuo no wo be ye na mba wo betuo no na mba na de sele amana ese mutuo ko deep na munya ebu ha na koya ayinko abo nko ntu obetu awie no na amna no ayi nim nsuo nim na ko ba se nsuo nim a se ne kan firiu obedi nsika SOMPA FM
Ntisa minim se na muni machine a mode be test se hansuo wa ha ebu wo ha wo de be test ahwe wo se nsuo ho bat wo betu no dodo na wo behu no na kwa ngo basa ntu de fidi tu mo wantasa na chintum na mu wa bam dabi na wo ja kwa godi dai ekoba no sa na sika no company na be refund ana se wo na be pabosin atwa me ya se me pepe sika me sadi ko tua na chana fo no wai so omo de me meji a omo a percentage ana ya me metua de ama wo mo okay na pen pressure na ye chi wutu mu wa bra ko tusu ama amde bebre na ne ekoba no sa dia ye discard ma de ni kwa so odi ni nyina o oh asase no kwa de nanka asanya nanka tsala na yu first de na be bia na basa fe dia tire no ni mo kwa ne ma we ya musical media sa after nsuo na adwuma no so de na aye biem from nsuo na adwuma no na mbedi sofo no nsuo adwuma no ufiri so na adwuma na mbedi sofo na se nsuo na adwuma na onyaska papa enti sa wo ha SOMPA FM dabi sa nsuo na adwuma no ana ofre na mu bae anti nyame na frɛ wo papa kwa be no fa so frɛ wo ofosu wasam kase na ora ba betu dwaye wo agade etie nie na me obi a me nkwa sɔre ewia se ya misa sɔre amakwa ne asɔre nyankopɔn ɛde afama so aba no asɔre bia ne ho me din wo na kyerɛ sɛ wo ya changefo kakra papa me nkwa sɔre asɔre bia ne ho a me kofi me din wo sɛ makwa sɔre wi na me din wo dabi ɛhɔ no nya me melai dabi ana na menye saa ne ma no kura ni dabi se nyame wo ho no dabi ti ekwa be no fa so frɛ wo enso na adwuma na megusu a na me ye na adwuma first na me ya ekoyie no afei de me ya na afei de enkoyie enso na adwuma no afei de na badane ka na badane ka na abadane ka but me so de me nkwa so de nyina akra na me obi a me so da ye pa okay me so da ye pa nti one day me da ho enu bi ka tell me say anka mbese me soma so obekọ dia di ska nako enu anu no but na me nti de ono no pese oye dey o kana se na minim enti ban ti ase efi wo no ene ma ko yie saa ade ko nti a e kana ba na msa we tiri mu no enti afi de me sa so bie ne pa ko nka se na so ma ka se me soma wo no a wan ko de me mi sika na me ka se je ko na wan ko spa no ene sika no ma no sa di sika fi mi sam ko na kan se ka se ye de e ba ti kan ba ya enam ko ba bi ti ko ba bi no mo ka tell me se Asem ye sofo na no ye ba bi he me kwa sole okay Asem pa bo on se abrabo no bo na hu se eniema enkoyi na afi de oni abra so yes ti ko ba bi ana o mo ka tell me se don se meduma bobra na akomani mu a e wade no mo paminti me ko ye urade adwuma sata no atua ho kan nyina bi dabi na ne ne obeda ko ye nyame SOMPA FM ofo suo me ye hot papa mi dwane akoda school de mu nyina somebody kan ye adwuma ni bi won se efan so na nam kuntam ye mpanimfo adwuma okay ti ko ye disi bi adwuma disi bi adwuma watmatim it was not positive for free krom na me fie straight ono de no so ama ti na fi de mintimi na fie school dem papa oso asasi unim no o ze nsuo wom tatatatata so otua sika ona so betima ye koyama na nso a anya afide ni tuo afide ntimi ka fom ho e ba ya mfa muntimi ntweda de ntimi ntweda de no
na de na kawo wow orofo wabra yokon ye ne prophet Kofi Boateng na etwe komono madika ka josa brabo no enye bete prophet enti ekoduru se ensuo tuo no so de ka beto wo so apapa ovuzu de na Yakobon ma otu akare nyina na de tie nie medanam sa so da ebiem ene discuss ya minsem se e ka me de no memfa nkotu atua na de yesi menkoye no menkoye nti ovuzu afede ade chin ye edi nansa edi na wotwe na adwuma na sa de ka baayelo na amanfo sa frefre me sima na msa nyinya sikari nyina edi tutua meka na msa nyinya bi kwa de top plot amesa se me si da nyina na emu no msa koya atode wanya da bi se na hana na ne nsuo mu na ede waso da ya ma Yakobon ayi wa free sa akonim eze ka otu aka no twe ho na akoye nyame adwuma no wo de wo SOMPA FM se na obeye de obeye obetu nsu etesa ekasa ba bi mana ofozu ala o sem ni se emre bi misa so daye me so daye no na me twaduane no me twaduane ma me 10 cedis nti me tumbotom eyi skatua me to ha skabia nche ho me to ha skabia nche ho angamsa ko tochiri nso a skabia nsa nche dai ensa ni ho e hoda me ni tiye esa firi ho akoro ene ne manyina sa aye dai esa sey ye sa cham de na woneka dabi ne mu sata nso man support be 3 ama msa ba tunto ni nyina asonde no sa ba support ni nyina ama na ka ba ko pe na free ono ka na de adwuma no so ton ya na kana fo no koy mko ya omuko mkrao abro mtam tete adai so we ni nti ene onya tizi yo na do beto aduane adi kura papa o fo so babre o akoma de ma achewu aka be gumi so ya se agro eti chana fo no ko ya chire de na wo hweda ni adwuma bia dabi na sika kura so didie se ho na sam ne wo no ha enti ama aka na esa be gu me so no na de se mini hwe se aza de ese me nkoye no eno na eso ye mezu ni mwe asora kwa mi ko bi da na ne ka yo se ko di sofo na be le di me gwa gudi sofo oba ta se free hefa ya semu na hefa kwa na ade fa akwara aboni a wo obi anim se wo openu se wo obi anim se ne papa wo obi sofo akwara ma na papa so ba bi di yim za sofo no ya semu enti o hwe akwara wo no fa so ya de na ho akwa na be ba so le no ye ni mo dada obi ama nti ede na asore ntimi ba mu mo enti ewo mu afa de ade no na mapem adwani nyina agu adwani nyina na agu no enti na chese anka mini hwe eya asa bi ma se meye nti me sa de da so da ye biem ana ya sem osofu bi na wo e maduma osofu Clement na kura mpogura tu owu onu owu be ezi go nyame fa na kransi amen na ana etirem se me nko no ho na omo mpa ye mfa ma me nti e ho so na mka beta ko mpa abo nti mo ho a ade tie no no asofo na nkata SOMPA FM se wa se me mra no mo mpa ye ma me nti me kwa ya obobo mpa ye ma me na ho na me e se me ma sofu di ase oh I see nti ade be tie me sole afiri mi fi aba hono na enipa asara ya to mo ba yi akasre na chese nyame na duo mo nam eno ano prophet sesi no se me hwe won sem no a asode kakra ba wo so papa enti ekobare se wo de afutuo magana mabunu wo mo afiri no mo futi abrabo ase wo mo peso kokko mo anim wo mo adwuma bi ase ye de wo mo koye suku ama mpeso odoko adwuma bi ama mpeso obo ama wo kosua na wo ya so bra chere na futuo be na de be ma wo asema me ka tiro bi ani se omuntie omo
awofo asem akwala wo ye asore bebreba obre ba so ye aso mra na mi kira wontem ama mpenti nko abrabom no obafa so aga abafa mu no wo aso mrinti eto otimi twantem to otimi twantem na je say wo ya akoda na bo ye pani ani kwa so mo aso ye den dabi amwa. Okay, orofo ye ne prophet Kofi Boateng na etwetwe komo e wo brayo kodumadie so totuo no abrabomu no entwensan aba wo mo abrabom abrabo aye dendende e dia ma wo mo ntimi nko emfa nko wo mo nim emo bia na ka obi de boa wo mo ya asobrachi a esu atwa no orofo ni nyina ko ya asoden enu ti no se ne wa ya asoden pen e na ma onwoma ahwe agu a eno na prophet Kofi Boateng say ya asoden no efa efiri wo so prophet says ya no what start ministry no nipa ba kakra ankra famo ba de odi ho dance do ba obrayo kon o se se e ka se sunsunjuma pade a ye yu film Ghana he nye ye ampa sofo yes o safo nsa ne ho na wa odi ho dance yi osofo ozo ensign ofosuo sabe unamia chamadi wo ba bia me free eba no senka unamia mfa sa adena anchamia kam njindi se anka nipa bajemadi ba bo mo mampontin ene faade de unamia fam so aye bia mo ba yesi sunsunjuma de papa se nyoma nko ye die se bi hu ade ye mfantoa nane ne de papa eduru ba bia nyankopon no de na so oden no fa no de ye na dwuma wu ofoso amba se unse so amo sa hoden na waso no obi amawu obi a wo watu nzo bu nipa wo criminal man na a wo wate aso da wa ne beba wo obi amawu aha nti se afra ba ko na ba bia mete SOMPA o ya ya ono ka tem enu bi ko di no adanse e sem so osofu bi wa ha nti en ko ntu hu no to we ene we die anka ba de dem fi agu sa no kai minimum no oh anso me kro ya so na unamesa fam so sa na yade wa ma o kansa wa ma ba mu dabi na wa hu se o challenge nyame adwuma na sa onse wonim mi suban na pe ko pe what be dis of sa so onim se bia oboa enti ye ka sofudie a wo de nyankopon akasa na frɛ wo papa ofosu sofudie no ene de senka bepo dabi na nya de semani eje ho ofosu na asori obakwa omobato offering obakan nyina kura gu ho no enu 4 million enu 3 million akasa time bo ho mitimi na botumi tutu be 3 manya bi kura no etmetwa be satam ka be 10,000 ndi mbaba pede wa dabi ene no so nyankopon dabi baby asore na me ma mfa mo ndi be wie ka enti sofo ubedi sofo no waboa mpempempa papa wo mo aburu kire nyina papa oname de man ye adwuma sanse nyame nipa de uhu ndukura uhu no na ohu adanse di a umudie kura sana beba efidie we so no omo se honhom dwuma ye na ne nyoma ni die yesi aburu kire fu kura no se de omo makwa papa ayese papa ba kokura wo kwa America SOMPA FM sene manu onim wono so wa ko interview busa na brofo wo oduru ho wo ma dale ma na absem no amete ye no ze me hoyo nwa akra eno na ma me yesem twuru ni eno sa akomo ne de he no ade tie ne se obako America no se me hwe kwam ehu enipa kro obako akoye no obototo ono na no enti bi mu se ono no yoba ana me hwe oba no kra ti wade okay de wo pe ene de wo mpe ana me tire ne se ade a ebe mo no hu me ba na ono be papa na asem no eye fugu nti wo kwa onje fugu ampanso oduru ho na kwara sire tire no angwa musa na hwe na woko ono suko yes yesi akwa kire de nyoma gufo papa prophet na se duru baby na so bi kosi dan media me ma hunim no asase bia na hokwa sanse santika sa me ati ase pete mo asase na hokwa
ansa na nkosi da na obi ti so na ye nie ni nti ampa sa asem no na ba sa no a oda ne nwoma ni ana ofosu ampa ebi mpokura si bible mu obi ni kunu ane ne ma ono mu free kuro ba ko so ekuro kuro sa kuro eyi so okono ne na Nigeria ane ne ma nyina aka ho mgoduro wo no Nigeria ane ne ma ane ne kunu nya wuwi ama ne ka oba no nko efe ne sa na wumi nti amra oba ye no o ba no ka se me kono ma enso me ba no na mba ne de ansa pan ti e kira wo se enya saasi bia ana utimi ya dai atena so abobere nti de wo kan sa de asase bu ho a okoto so kwagosi wo dan obekọ no na obi din ka te so dada ano na se wa hu na gosi so dedan a ada se utimi kura sisi wi aba sa fi na abekọ no mo de entbago ajaja se so be wi akwa akwati ka nyina sa sensi kan so ansa obe wi no so ku beche no so ku so ante na anke firi ho akọ no na ne nyina ya dai agye agu tia no jiso danie ni agye se opam no firi ho no dia na be pam jiso de na chiwa de kan yes ya wo babia so ene ne de anka de timi fie no ene no be tu fie anka de te won SOMPA FM sa papa ntu fie nti aso bogura sunsun na wo hwe anka de te ho no no opene chiwa de aka no na wo ko na tim de san kudim de aba prophet de wo kan amama kai bibi de nim ne se satia nyina nyepe na siese de achiwade ekoka saasase wi ana se nipa da sani wabrabo enkoyie na de to so ne de achiwade eka no amanaka de to so na tu afiri so a ena sofuei omoyom se mumfa nwan mra oye so a mumfa apo mra ze nipa 100 ya saa susu na temi mi mu na no na biti obi mu a ye nyina ye de apo banana dabi so for what the mejo yi Matias ya pa enti saa ne be no dey se de tie ne se de di wo wachi de di machi de di omna samoachi ena pe efia be film ena do bi na omna samoa film misu bi fie ena wona wonso fofu wonso film ena abusuya bia ya wo tumia idisa abusuya no so hene okay wo de yanko meme de yanko se enya ya hia ha se ya kwasore na se ya ka se anka mfa nwan mra nwan betima ba ya anipa ba ko mienu de se so le ma na be 2000 na se o mo de kura wo de mfa se saa yi na o se mfa mra no eya bi ni patan de a o fona aka na enti no enti mi nya adwuma ni nyina enti wo bia ne wono ne de a esesa nka ye hwe ne nka ye kire obi a de na mfa wo de ni wo je timi aye dai aba ba se wo kare nyina bom se omma samu afie de didi na ti anka de di mati men so anka de di wutu ati ana se de ama wo sentimi mpie de ama sentimi mpie na yi na pade ba ko de aye de mfa obi ade enko ese aye different na osofo akwankyere betumi ahia entansia se nipa 100 ya entansia eno mo ba counseling wo ho a entansia etimi hia eye mako enti wo kran so oba na to yale a soku atewo anam to soku atem ya adura me de ba ma no ene no bi na meta de mama wi de sanko ena de sa obi nso dabi ena je prophet ye ka sunsum dwuma pa de se lo sikika bu sunsum dwuma de ne wo wa nipa wo ena me ka se me so ma de so munim me so le manim se ye nane ade to so fe ko ba ni se ya asofo amu akwankyere mo fa do miremira me mo bonsam no e ni nyina mo bi ade do mere ba de na be ka nkere wo se de de almost bit my no na okay se nya se try so but say na bonsam na be de timi aboro am de do mere ko sa ye bo bonsam ani e omonye omo wa na wo bonsam bu e de be na ati prophet ebe ni pa so timi bompa ye bibiri empire na koye se sa fasu but the duru ba bi empire no hu hia ya bo empire wie wa bra wo de niama ye de agu akwan empire na koye se garden na no afuo na wo tututututututu ho fence wo afuo bibi anim ofuo so wo no o ma fra brem ena adi wunsa to twene ye enipa na wo wono aso agi sa nsa to twene no
eye wu fie tumi hina ono no ti fie ho enti wo mu kura nwomira no kura na okoda wo mpena ona gina ho bompa ye se woni sa tumi hine no wo ntina na wo no okwa akode a we no ebe adwuma wo mpa ye be kwan na mpa ye no kura na kwai nti Bible kan wasi ankanim dia me mani nti o mayira okay Bible na kan o se nimdi a me man eniti o mayira ye ne prophet Kofi Boateng na twetwe komo nyame ya adom next week ye be di sunsun mu komo prophet nipa bre wo wiase o papa safo no nyina betumi adwom afiri ponkyerem papa aya na duru bia me ra wo se ye ni da bia me kahwe ewu ate se enipa ewu no uchem say 100% a emu 65% unyame nsani adenti eniema huhumfi eye wo wiase no an hoden ya de bebiri ba aba wiase ya di bo okra se bo di kra kire wa huhum ba bi efiri oba kwa enko professor afo nyina ba betumi adwom nkwa ofoso wo de momra unameti ase o eya asemu unameti ase odi akwankyere be guku menam ka betre o okay wonderful nyame ya adom a next week no prophet ni come on ede na agro ye de no na de enso esa kwantufo ye kwa akoyanim na ya hwe obi enso ayira o obi ayira den ya enya asem ketwa prophet Kofi Boateng ene na twetwe komo no nyame ya adom a eda na otwe se ne ye bedi sunsun mu komo a ebi kanwa no ho se also ko danieni ewo prophet fa mani tudwa ebi ano bi wo hawo amani ebi 0246 0246 000 000 994 994 0246 0246 000 994 994 what of prophet Kofi Boateng emma na SOMPA FM ya ka to say SOMPA Asem Mpe Nipa ye besane amanfo afro mu punchirem mi ofori abo ofori zo abo agi memeni ene omna samo da wada ofo lumba omada agese safu ya na omubetumi ababua yen yahwefo ne etiefo wa bra omwo fnam na yetumi adarete say prophet Kofi ye nipa wiba ya aboa prophet yami adoma dasene yebeshia na ya to yen komo twetwe no so na dasene de yebebu awuro sunsun na ya hwese de bonsam ana se osefo no etumi ese nipa abrabo na so utumi gini nhira ne koda abrem na empo ebedi ne nya mi kurom prophet papa bi mi free se mi hu no kwan a mete so no satam ne etikurom papa no wakɔ afuo mu a free e koda abrem e ko school wakɔ afuo mu a so ye hu die kura no se on se biase no enye adwumaden a obey na jeso obey yiwu dabi adwumaden fa yedie ma adwumaden na ngom tu fo mi se ngom ye dada papa na de na di yedie ba aye nyame akwantre uhunu ewiase nante awo mereda adwuma ketua bi kura na wo ye no wo se obeto nchira insabo so oguso ama o kan baabura asazik akwa bana kwa na fafa so no ndi be yeye odo afuo ena yakopon to insabo so oguso ma no na okọ enti abraba wo bon se yakopon ba mu anema timi sesa yes sika prophet aye nyame dia SOMPA FM ene omo ton ayanton na otumi se na wo ton ade so beka se ye de nwansa gu hu anchi se nipa nkogina ho saafo nyina amra ene be da to ofosu onyankopon bo asase no odi ne ma pasim ana bon sama se no enti wundimi nkotana be se o ton obade a won ne na ne sade anu mfiri wo ye again to men so ma omuni meso ne ba bia oton ade bia se eto ade ntra ba bia wote na woton ade no ye akeba da ne ani okay ne so fiti ma kwata na aton ade to amfa na ke ton wa amfa prophet ye no komodie nim komotwetwe nim enene na awotwe wo ye nsu adwuma kakra wona how be na wo fa mu ye ntim kakra how am fa mu no die wo se enene be na awotwe no enene be na awotwe ni me ka tra wo se
esa adwuma na no nyam pese na mbe yenti ebiwie ka anguasie na police station ane aha ya do ko wan police ade je do ko central sa ma fi dia isa be da zero hian papa na ya den na hwe oyire no ma sa wona sem ne wo afi dia wo mo a metwaduane ma wo mu di nyina afi dia mitimi okura mpie me baya beda zero afi dia na je benyepe na de wo mu kura sa me wira ko ne se sa ka na mbisu kias poti ade be chama ka na sai no ka na ye mu no ade be chama ka na sai no me so da na ka me ka de go tika no sa e wo yin sa da yin man se ka no engineer yin sa rana no e kwa na si e kwa si e wo da yin akwa na si me wan sa ka no e wo da yin na sai ade ya tia na pam se ja kom de go ko di ka kredi boss afi dia me tuka me kwa me wan se e no e kwa sa yo hunu da yin no mo e ni sa na ka no agina me ko fai ko ba mo ka ta me se be ka no inti mu no abreki ofo so na ke se afi dia me se me si me toka no straps me ton 2500 na engine ehun kan ofo so abro eno ho komo na yedie amabre so da ye na engine asai inti wala no kwa na si ana da yiru mi ebe pie hu na mo ani ya tin ya na ni se si na wo ka bibi se wona na ato aduane mo mu di wo mo aye wo papa wo ho kire wona bibu a me computer me de bobo ni mukura tie me amadam fo me se me ko ahotire ma fi dia apotu fo sam de ndia anka epa mateme ana so ko me de nti anka computer no kura on top that time on top say 250 anka na for 250 madam fo pa wa ye ni papa ayara ho se bo tu kwa hu hie mpa papa na me pese me busa wona ho no wa anyia no ma me ho anto me yi sei ukwa hu hie mu no obi a wo yire wo mba eye dai na otimi didi ana sa kom ya inti me yire ana ga wono no so dia na okko onu mu nua bebe ebe ma ho okko bo mo mo ya biane a na mo tiri ma na nyumire na kwa ndia na modi na wontimi san ko yensu adwuma ne biem e ka bun kama fam so ami bi gwa msuru me tibi sun ko radio biem esan se me kwa obi fa namba na o mo an ko ya anya yi no etere na ko beti ndi ma kwa afidi ma tieno sa wotre kuma se ya ana do tifi mi metita mintibi kwa na fie ametita mintibi na fie ndi ko da badam fu wi ho adecha na maturu hako dapo ba bi fufo bi dafia papa to tibi so mo ba bi fie ani ya obozo obrano ayo kosa de program no so no edin ni tie no won se me hwe wani mbi papa obrano yo kwamba ti se wo ko admanfo bi wono no so ayire ana ne ga bia besa na hena ne obefa se ne wa hwa ato za free ho dia wo kan kura esi manam fu bi na otefado onu kura gu e fa no Richard okay ni akọ bon fa le kran si di me ko no ho ya da fa ha yi din ko ba mo an so abayo bi bo ko mo ba ya on pa me free ho na de obozo o ka che wo adam for Richard so wo din ko mo on pa mo free ho ne ko si sei sa na me ti ye no hono se de ho no ka te za na won kan o kan wo ni ina kan nyin pa bodi ni na asam na aba inji asaka na o kan woni aka but woni se me woni se o ka te ni na no mismatch ana eye phone call dabi so ba ye no okoko jara kwa no mu ko jira empoma ne ti eno ne ono no plan di ko ya smo o ka na mda de mo nya na kan se ne pam na me kwa me beda ono ba sa tere do edi ni o di kasa obre hoyi papa o jaw dai o bo so ba bre o amabre obra no yo ko ampa and the prophet say asem binti
obi ntimi nna ne mpa so asɛm bi nti aposifoɔ taa ne do ma ne ntimi nna ne fie asɛm bi nti na ka wo kɔpɛ baabi ada wadamfo no yere nsi firi hɔ asɛm bi nti efie bi a wokɔpie mu ne maame abranteɛ ne maame sɛ saa yɔnko bi manka sɛ ne nante bi ɛno nti ma ne nna fie ha wɔ abra adeɛ asa da suo mu a ɔma kɔkyerɛ ɔmo bɛda prophet saa nipa no saafoɔ no afutuo bɛ na ade bɛma wɔ mu afutuo a mede bɔ ɔmo nyame sɛ ɔmo nhwɛ Awurade na ɔma deɛ wu ɛsɔre Awurade na ɛma wɔn a ɔmo nka ho ntumi bɛka ho Awurade na ɛma deɛ ɔni die bɛnya bi ɔfo so abrabɔ a yɛbɔ no sɛ Awurade ba mu a nneɛma nyina twa anokwasɛm Awurade ba mu nneɛma nyina twa na kyɛ sɛ si ano deɛ na kyɛ sɛ wonni hwee masa bɛda zaro na kyɛ sɛ wasa bɛyɛ akɔdaa akɔdaa ɛka kora saa bɛsoa no kaka no kora nni hɔ kora deɛ ne ka bɛfa ne saa sɛ ɔne na mu ɔne na mu prophet na aha ne nkɔmmɔ no yɛnkɔmmɔ twitwi a yɛtwitwi nya ha ne nkɔmmɔ no na ɛsi dɛn sɛ nyame mfrɛ wo ɛna woyɛ asobrakyɛ na ɔtwɛn w'aso ɛsi dɛn na ama ho kwan sɛ nyame mfa wo nyɛ adwuma afei deɛ mekɔɔ yɛa mekɔpem yɛ no na yɛ mate nkɔm sɛ no atea na mesɛ afei mi ankasa metera me mpa so ɛna mka kyerɛ mo sɛ afei deɛ adwuma no memɛyɛ nti sɛ Awurade sɛ ampa sɛ memmra mɛyɛ n'adwuma a ɔnsɛ mmie kwan fa ma me na ɛka mede no ɔntua ma me sɛ mehu sɛ ɛka no nyinaa firi hɔ a na msa bɛyɛ deɛ sɛ frɛs na memeteɛ no a mehu sɛ mpa ɔno Awurade na ɛfrɛ me afei deɛ adwuma no memɛyɛ okay nti msa daa biem meso dodayɛ na obi atua anka meka nyinaa na ɔno kɔgyam sɛ ka adeɛ nyina matua ma akɔ adeɛ teɛ na menya akɔ ɛfiri so nyane okay kuro wɔ ɛfrɛ wɔkyerɛ a mnamda hɔ na obi frɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔtutu nsuo nti bɛmmra ɔfo so bɛa ma afei deɛ bikɔnya kɔ mesuom nim sɛ bia yɛ saa nkurɔfoɔ no abia na gya homode me nam baakɔ hɔ sɛ ɔmɔfɔ no ɛpɛ mate me ɛna gya mekɔnya me sɛ because metena fie a ɛkɔ buku me anka mankɔ nso a mina deɛ bɛdam sɛ bi mena bɛkɔ afei deɛ ɔmɛte me koraa na amonkyeme owuowu nkwankwa ɛna mekɔbɔɔ obi hɔ bosia mekɔɔyɛ ɛna kwade mekɔtena ase mekɔɔ koraa nso nsuo no bi wɔ hɔ sɛ wɔtɔn nti misa hu sɛ nsuo no bi wɔ hɔ deɛ na ɛsɛ ɛne menim sɛ ɛsɛ de asɛm awie yaba ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ɔno bi sɛ ɔsaa tu bie mu keka ho nti metena ase na wɔba nti nim sɛ ɔno no kɔ akɔfa ayifoɔ no basa apolitifoɔ aba ɔfoɔ suo me wɔ ha na ɔbae no so sɛ na memɛgye no mebɔɔboɔ no akwa no koraa prɛnte soɔ no kɔ no kɔyi sika no ɛbrɛ me nti menim sɛ apolitifoɔ no kɔgyina kwa mu a still ɔmba bɛkye meɛ ɔfoɔ suo afei obiaa nkyeme meyɛ saa adwuma no meyɛ wiaa na obi nso baeɛ ɛwɔ hɔ a ɛhɔ a na obi nso saa baeɛ sɛ ɔno bɛ sɛ ɔno nyame wɔtum ana pidi na ɛde kɔɛ mesa de kɔtuuyɛ mesa yɛ wie yɛ afei de no bi nso aba ɛhɔ na nkɔ ne de batere ɛyɛ ne ɔnya mfasoɔ wɔ hɔ mo saa tɛm mefiri hɔ baeɛ na mekɔɔ saa maturu ɛfɛ ɔfoɔ so ɔmo bɔɔ me denke baako mmienu afei de adwuma na abu mi so no matua meka ne nyinaa matua na kyɛ sɛ ka wotua ka nya na ɛsɛ ka agyae wohu sɛ kwaa no tene ametua meka nyina saa tɔprɔ ei ɛfie no koraa abɔ mu no saa ɛnukua no na ade kɔtoa metua ka ne nyinaa nyɛ sɛ ka na wogyina hɔ a deɛ ne si akyire metua ka ne nyinaa wie yɛ no saa daa ɛnamtaa so da yɛ bio ɛne bakɔ ɔka kyerɛ me sɛ sɛdeɛ ɔkaeɛ no ɛno na mayɛ ma wɔ no nti saa kɔ na deɛ mesi kɔyɛ no saa kɔyɛ kɔyɛ nyame dwuma no saa tɛm so adwuma no saa sɔ yee aboa sika aboa sika because also saa tɛm no sɛ mehwɛ a menhunu baabi a mede asɔfodie no ɛkɔ saseɛ firi okay menim menkɔ asɔre da me asɔre a makɔ a medin wɔ mu yɛ asɔre no a mematem obia ne wɔ bakata mema ba no asɔre memedin wɔ dabi menkɔ asɔre nyinya menni dabi sɛ sunday adwuma dwane makɔ dabi menkɔ asɔre na yɛka kyɛm sɛ kɔrɔ kɔyɛ ɔno kɔdi sɔfo a wokɔdi afa he na akora wo de wa ɔsɛ tɔ bɔ yi ho akora na akasa no kyɛ ne kora akɔ no kɔ bɛtie
ɛno na kɔfa saa afɔde ne nyinaa baa yɛ no because mehwɛ baabi a befie no ɛne me sɔbɔn na de wo a me siti ɛteɛ na obi kura wo sɛ megyina wo kura ka nyame asɛm a kyɛ sɛ ampa so ntie bebree wɔ bebree ni me ɛno na ma adwuma no ɛkɔfa saa afɔde ne nyinaa baa yɛ ɛti sɛ sie a no ankasa no nanti brɛbɛn ankasa na wote wo ho ase a afei deɛ ɔduma ho kwan sɛ sisi deɛ meyɛsɔfo afei deɛ mɛsaa so daeɛ bie mesɛ no nso sɛ mesaa twi m'ani a na ɛnɛ no nso na mesaa nyɛ nti afei saa kɔyɛ adwuma banku saa kɔyɛ bɔɔho baako mmienu mɛwa sɛ ɛno nso asɛsɛsɛi ɛna hu sɛ no deɛ di ka yɛ di me mensaa ma deɛ tɔ so mmienu biem saa nyɛ dɛ ɛnyɛ nti saa na teɛ deɛ a mɛgya deɛ meyɛ biara na mahyɛ aseɛ ɛsɛ deɛ ɔsɛ menkɔyɛ no ankɔkɔ akɔyɛ ti wo fiti aseɛ yes sɛ woyɛ nyame adwuma yes na kwan a fa so a meyɛ nyame adwuma no deɛ okay sɔfo bi na wɔwɔ ɛmɛdoma first no ɛma asɛm ti so sɛ mepɛ ma na gya afɔdeɛ na mede akɔma no nti na akwa no de bɔbɔ mpa yɛ ma me but na mekɔda sɔre no bi nti meme dae meso daeɛ na ɔsɔfo no ɔbɔ mpa yɛ ama no adeɛ teɛ na ɔfrɛ me sɛ onyankopɔn sɛ ɔbɔ mpa yɛ ma me okay na kyɛ sɛ ahyia mmienu ahyia nti adeɛ teɛ a ɛna mekɔɔ hɔ sɔfo no na ɛfɛ sɔfo kra me mpɛno kura ɛfie kura so wawu bɛɛ 5 years ago na memfa ne kra sie yɛ nti mekɔɔ hɔ adeɛ teɛ na mekɔɔ hɔ anɔpa na ɔfrɛ me ɛda boa atene anka sɛ papa ɛno ase onyankopɔn sɛ memmɔ mpa yɛ ma wo nti bra na sɛ saa bɛsim da yɛ nso pɛpɛɛpɛ ɛna mekɔɔ na ɔbɔ mpa yɛ ma me nti firi hɔ no ɛna mehyɛ me sɔfo ɛnti me na madwumadie wei nyinaa no yɛ ana atenatene afutusɛm ɛno nti sɛ obi te ani bi anaasɛ sɛ nyɛ sɔfo dwuma koraa na sɛ obi naso de wɔ yɛ asobrakye a afutuo bɛɛ na ade bɛma no ma wɔnyɛ asobrakye bebree asobrakye ɛsɛe nneɛma asobrakye de nipa ɛkɔ nsotwe wotiri koraa nyɛ yie a ɛbɛtumi de wakɔ owu nti saafoɔ no hwɛ yie ɔmo hwɛ yie papaapa yɛka sɛ sɛdeɛ yona sɛ wɔyɛ asobrakyeɛ ɛnyɛ ne nɛ yona yɛ asobrakyeɛ ɛno nti asobrakyeɛ bɛ wabrabɔ mu a ɛmmoa yɛne prophet kofi boaten ɛna ɛtwetwe nkɔmmɔ no yɛnkɔmmɔ twetwe no mewɔ gyidie sɛ ketewa bi atika mu no nɛnɛ na yɛba bɛwie no na ɛwɔ sɛ last week na yɛwie nanso so no biribi nti brayɔkɔn no yɛntumi anyɔ ɛno nti prophet wohyɛ wo sɔfo dwuma ase yɛsi sunsum nnwuma deɛ ɛneɛ ɛmfa ha koraa ɔsɔfo ɔfotuo saa na teɛ nam sɔfo dwuma no mesaseɛ ɔbɛti saa counseling anɔpa a memɛda asɔreɛ no mɛsɔre na nka nipa timati wohwɛ wɔ mo ɔmo ba meso kora no menka nkyerɛ obia wo ɔmo yɛ a wɔse ɔgobi na ka kyerɛ meɛ ɛne sɛ maba adeɛ bɛkye sɛ 10 ne ba adeɛ bɛkye 15 saa na ɔmo di so saa ti afei na wo trɛ saa otuwe ba ne wɔkɔ adeɛ bɛkye na nkɔ prophet sunsum wɔ hu paa papa ɛwɔ wiase a ɔfɔ so abrabɔ a yɛbɔ nyinaa no sunsum mu ne yɛbɔ bra sunsum na nkɛdi yie sunsum ne yɛwuo sunsum na nkɛnyi sunsum ne nkɔ enti biribi a ɛbɛ happen life ebe fredi nyinaa no happy wɔ sunsum mu ansa was adi nkan si wɔ sunsum dadaada ɛno nti na obi wɔ hɔ a ɔbɛda a ɔbɛso daeɛ no wo sɛ ɛni bɛɛ na wɔtwe ni na wɔtwe bi na deɛ ɔso yɛ na bam pɛpɛɛpɛ ɔsɛ wo kura bi so ho daeɛ o ɛsɛ nyame ayi akyerɛ yes adeɛ bi a ɛbɛsi biara no ɛyɛ sunsum mu because onyankopɔn a anka yɛsom no na mu so yɛ sunsum anka yɛ spirit nti yɛsom no ɔnyɛ ba sunsum mu nti so obi bi ka kyerɛ wo a ɛyɛ sunsum mu saa na teɛ wontimi ntena ewiase wei ama ɔbra ɛwɔ physical ɛma ne nsi wo yie da saa na teɛ gye so ɔyɛ sunsum mu ansa saa na teɛ na kyerɛ sɛ prophet metie wo yɛ di a wotwumadie deɛ sunsum nnwuma nko dabi saa na teɛ fa biribi wei ɛto ha adeɛ wei ɔno wadeɛ die adeɛ wei sei na ɛkɔ anka ɛmi dwom ne mpa de n'akyi wadeɛ nka no adekuro deɛ nipa mbobɔ bra ɛnyɛ yie na nka yɛahwɛ ɛhaw no na nka yɛapa de n'akyi wadeɛ na nka de aka no yɛnwie no na nka dansi asi obi wɔ hɔ a ɔnte apɔ
anke be hwe de krontia wontia akọ no ewu ha obọ mpa ya emfa enye mpa ya asem bi asa opa de ti wode na gade kan anti saa na wode Nyankopɔn kyerɛ wo kwan no akwantra nkwa wobɛhu ade no na wode na chiwade kan wa na afiri nipa korɔ na afiri kokɔ prophet amanfo wo ntwetwede ewo wiase o mbaaye sanse yede ye nananom ema yeteye se ebeduru baabi kura no na sabia kusabia nya do batai bia wo kama no pemfo bia wo a wabɛyɛ batai no de wo dware no kura timi sesa na hyebre no yampa papa kwai beso anga jobu ka asembi wasina ngabe diye na osuomu na ngugu mi pasa jobu ni mpefe san ko batai to forta ati wizu no onakopon ma ni hira o ma nani wonyam anso tamfo bon sam so de tia no e ma nani wonyam ne yede e dane onyam ye momanka anka jenserepe enti ofosuo anka betima wo ukuta enkrabia ukuta seberepa but uduru ha obitimi dane no ewo bi bedane no obitimi dane ne simple no ofosuo nanka anya sa onyankopon wo de from that ye na nyuno ene bodi bi enyo wonso ade ntina sese wutimi di yina memum de ngambre iye die eyesasa okay ohia eyesasa bonsam do ohia baba ho na wo wo ohia na fro no ma yiri sasa baba ye dai abedi wati no so bia be ye the prophet say obi eniye ana se wonam kromkura no a esa se nyame bie wani ya na wo hu nyoma bia tim se nipa e mobo ana ofoso uhu bi kran ka rap ene me koso wi ase ene me koso ofoso wo mo a o mo ti sunsun se mase eni ani no o mo ho awe o ntu pa de hwe o ma mu ha o mo anka se o ma kosuku anka ta kwatire do ebe be no mo sika no kodi o mo a wo mo so obi kura wo zo ayi ko no wi Jesus yes what titibi wo Ghana mama adefo pi kura no mo story no kura no ense da nso ani wodi form enso mo kura sika se tam me nam ka metrew ya wade a wode kan ho a sika ba ho da wo ho na wonim a wonim na prophet me no nanti bedna no mo mi bi masika ba sadia ya wade a wode kan ho a sika eyasasa be ka ho ohia eyasasa obi pasa wo bra no mo ohia ba bedi wati wan pam na mfiri kwa o pam yamfa so mpa akura ntew wo ba bi na ga ne be no fosu na nke ya bre prophet Asem wo ka de wo ba man nipa bi awensa nwumire yewu anya nsa na so wo wie na mo na so mutu sika ya sasa ohia so ya sasa onyankopon bo wa o ni sika sasa edu wati o ba na dina dane na hefo na dane no ahunfi ane bonsam asa so ye se de be ya o ba pa de be sa urade na kwa ba me dina chi na wo hu se onyankopon na obo wo no oni tumi bia enu ntina mo nipa bre prophet Isafo no nyina timi ba waso ye de wo keke kan betumi adane akiri nyoma be dane se o wo so wa ngata kwa uni ye ba dane ne ya ma be dane makato tesika esasa ohia so esasa so obi ta wa na so wa hoden esene wa na wa pam sa yedie sasa na kwa mu ohia ba enti we wo bi wo ha otontoma e wo store kese enso angudi pe ohu obi a waton aduane gale kwadi ase abrosa me hu bi pe enti so betire mte mama akuya o asante mapo wa kese wa enti anya de awunim no na nkede bobra dabi anke wiase anka sabe anke manum fonko na gbe timati but wo pa wo de menhwe o man mu dabi ai wo mu a omunim do mo ye prophet wiase ade ye mabrako pa ne emma sabia ku sabia nya ado omunya ye funfa wo ba na omu ani abre na akwotu omu ba bi mpa ya wo mu bo na omu sugu awurade so a prophet Safo no omu be dey onso ofosu ene se nyempa ebo ni metimpa ebo di pa da di do wa nyempa kese obu akura wo de na mu nkofo de nka kura se a wo de no kura fi yi ai obu ha na won titu nsamase okay no fosu adia eni kono na obo mpa ya wo kura wo tiwe kura nso mpa ye no kura anke da bia ni anka bible se ewurade ene
at the boy of war and tell me the bay a wadi what you say and it's a no so I want the boy and your empire no crowd with one to be any and no question and Jamfa odi for empire no crowd bokra na utim so bompa na adwini bia besi uti na Asem Mpe bono no voice we he 50 bompa yi and the devils Asem enti bibia ya kwankyere e fa do na and Asem Mpe bo and adwumu okay but there won bo to me no etu mu na jaga de be adwuma na jaga de nyakma but akwankyere de unya hu afa okay yes who the make atro ya wade a wo de kan ho a ade be busum bia no ade be ye ya wade Nyankopon abo a wo de kan ho a be ya den se de Nyankopon ka fa ho no obi betuma bere wase okay and ya wade a wo de kan ho a e be ya den se otamfo betuma yi okra firi ho na me na abo e wo ho okay but so oni mu a ani ho atini awo okay ya ne prophet Kofi Boate na etwetwe komo e wo Brayo ko na baby a wo firi ene baby a wo duro yi a wo ni wudi san komo no kan ne kra no akokutu ni nsuo oni adaje na so kropotwedi ampo se me na me bo wo me pese o ye madwuma ma me eno na kropotwedi ampo de na ba no odofo o hawnia mane bia no wo se bre e ya kwankyere tietia prophet omanfo pi se de na wo ka no oton wa ye nto de obeto so ye beton so sika no wonhu obi wo so so obenya sika no o de be kwa kotua ka wo de if enu akire no sika wo benya no wonhu mfa so voice was some kase pa no go bisa what one and to na gebe da to asase no Nyankopon bo yi okoya ntuwa dwuma na go for na se ntu pa hwe opo wo mo ton ne ma ye npa eye ya kitufo abosumfo yi obo a wontimi no okay no no wa kwa no hodi nka akra fasate ne kura di nka bokura ta ye dei e di so dada but aside biso ni e de be ni yenim hwe no asa ye yakogina ho nyame ba ye woza ade no nka wie ka onyame ba ye ade ne ye nto onyame ba ye se ye tokura na onu ahu sampa ade ye to ye no misika mton ye no nya me de mani bubu a sika so ye dei ate sika ye botika tenase okay ye botika tenase and sika ye dei etuma ka bunsam nya se be sa akọ no for some man for adwumade a o ma ye dada ankomo mpaja ye Asem and prophet ye asante ntwiro nwoma no beka cho se sika won tabai adentina ekobasa sika e won tabai ne se o kwan ya yen fa so e sika na sika no badia e se o ya dia sika no betara won chai begina se wan huno ya de ne beko e besa ko se ba bo kan enti no ka dan ke ntua ta je na ye tua wa bo sika ho de be e ban ye dei ama yen na angodi fo ama ye dei amedi di besa e kire se wan hu de se o ya usika no be dey ebeko enam na meka e ba bo na eka tisa no obetumi aya masika na gina eka se o ya dia usika sem no be gina sika no e be tena nchen magbe se be nga ka tena o sika no e sasa e ya hunhu enti o ne ma wo ya sika na nkasa beba o yi ya dwuma bo se o ba ya no Nyankopon e dey ato nsu pagusu wan se e ba nso enko se wa hunu ya eno e mampo na wo ya ne se ba kra ne be sa ko wuni ma de na kwan ya Asem kese pa pa o no bra no to bi asum na me afie kra de o si na me no kra o su die last 2 weeks am bae no amam form free mi na afie kra makoba bia ma bre aduma na me ya ene yi bizanse aduma kwa ba na fa so ya wase ya no bizanse asase na wo te so no onu na chiwa de ye de akwanse obi kwa ka dem so no kwa on TV da na che se prophet baby abetra bia ya wasase a o ya so ade no asase wo de asase no akade ka no eye honhom fia na sasa ade na asase na mu wote so amonto no e tere sasa ade na tai enti ato ya masase nsa ba ye dai e be yie okay anya sa emfo eruti na Christopher to ade a omonto no anti ento na ya na mpempi metaitis ye se se bi akoto asase kosi dai se obekọ no obi te so no ya amba anokra pa what hefa se eni senke eni wa obi nya ntu ankwatena onu fie no na kenye me ko ye pa ma no otutu ko tena ni fie a wo se so kwantina oboza kwa ba nyina ye dai asai otu ko tena fie oboza ko kra no ona ba ko no de san pa kwa se nyina se no e pono no otu ba fie wona kide ma nyina ye dai se ye bia sasana da ko be 400 years obi ni ne hire ne ma nyina na tiwo ana udi mi ne ka
so go go dan into was odi atia wo nti Bible ka say mo si nimdi a me man nimdi so mayira nti akristo fo nko ana da bia ya ye owo nso bi kura so bosu man se man ye kan nyina mo kura mpo so fo kura ni but ye de yen fa ne matira enu ne ye hia ene ye yade ene ha bebrebe no ti abompa ya na fe di emfa na da ne yi sa mbo twa yes prophet nipa bom twetwede enti obi obeba na so bia wo so amane wo ha obia no obetumi aboa no oba ya behwe wo ha no se yampa abo ne aba ma se akwantira ne akyerɛ wo ne apade na chiwade na nka akyerɛ wo de bɛka no wɔtɛkɔ ofosu na mdi sofo anka mamponten fa do mo munim ne de o munim ya dia matesa no wuyim tan ejina hɔ a ba ko pɛ ne yampa abo ni nyina akwankyerɛ ne mu ate na kɔ anka mamponten anka papa bi wo hɔ no ofalo ya obi ani mu no ya me kan mamponten obi ani mu no ɔno no aka wo fa se ba di ne nan omo se de ne nan yi no ne nan yi ne de aso mu twa asema me kan mamponten obi ani okay ana me de brɛ me omo ka so mo tinsan so mo de ne kwa mo bibia to na omo ne bi ka omo me ntwa na na to no to wonyai o de mu ni ne ma no mu yi ne de ne brɛ me oba ye se obi ana de brɛ sa papa na ewom di bi no ana sunsun mu akwandi awo no ana wono na ne pro na no so e poison pa mo ana ko pa brɛ na bidie awuo na se ye ana me sasa na so ani tribus ekuri nya na wu ana kyese wo hu no hunhum se ye brɛ no obi na de ayawo no anka papa ana kwana na ne pro ana ko pa papa awuo na me se ye nso na me sasa na anu ana okɔ esi wo man pontin ha ya na kyese wo nie hunhu tabi na me to sa brabo no ya born was spiritual okay ubewu adada wo dada nti bi woni bi ahu onimsa wo to won so bewu and obi wo ha wo se mihia maame bi mihia papa bi wo se ye de kojan bomiti hia maame bi wo se me yade pa so bi kura na ho den na kyese wa yade dada nyampie wo na mani dada enti sa wonam fam ne ene nke nyanya dai empie je e ba pie so ya ne prophet Kofi Boateng obrɛ ne amane a wo fra mu nyina achie no Nyankopɔn na amma no tumi kɛse a ɔde ahwe nyamema sanse sɛ yedi aduaba no ne yedi ahaba no ɛsa yade de a ɛwɔ sɛ wo manakoa aniwa na otumi de ɛyesa prophet akwankyerɛ no ɛyɛ nyoma pii obi ankɔ ne de sanse adakora ɔka sɛ sɛ yɛkasa akwankyerɛ obi ankɔ ne de basa akwankyerɛ won haba mu a obi ankɔ ne de ade bɛboa no ofotu on se mintina sam wasori kikezen kenne yanga be kezen gadia tan zen ko obi am na so da bi se kwa so dia ngeri nyina be yampa abonye abi ye yanga bompa ya mo obi am ko fie se am pese me etena se wo ba matombo ase atwem na mapewo ha na ti wade na nke dia ka no amadan ze timi ayedai asi nti akwankyere anya ba ko sa da kan ka tere wo ya bretu ni no so ya bia na o ma sam wati we e bi kura no so be ya di sa wo yokuo mo yes enti tumi a edi wesu efie nyine no ede bi edi mfie so anokwasem ede bi edi mfie so nyine enti sa wo no se ka to se kofa enso bra na fanya ye nyina dia sabe e ya dambo e dambo emfa na chese se tumi edi mi fie so enso ye na chiwade dia me de be fa ama me mo na chese mpimpim bi ho kura na mfa ma wo mo enya enti na dance enti mi nsi no enti ya kwa to se ya ha na ye tim na no na je tim ade ntira ebu okoso funu ko no kwa nkata ko no nim copy and paste yes copy one anyway sare entu la kesambu ahwe ade ba ko da bia anka breaking the altar every year say the every year yenti sa product na aya na kwa no koy prophet Boateng na me o say so nyuma so copy and paste yo ti di obi aye no so asua no mo ndo kwatena ho afi we efi abon efie pani sa tumi ni na onu tifie wo obi amfa nwumra ne aye 6 months time ye besa aye the following year besa aye sa tumi ne sira kwa aya onu kwa enka no nya kwale ti wade ne no
but say eye nipa pempem achiwade e na me fan say ye ya akwanche na eye ngo me a metumi e wo me fie na ochiri ngo no de e betumi age adwuma so no de no enfu dia kan ngo no de ono no obekọ ache sen satia nyina anye pe ba de ho de no anya ngo na ono no de no eye adongo no amfa obekọ so abre na abo wo wada ho na nka apena kunu no wo kọ na onyina nkuna oyo ode pemiri wo de begu so obayon enti wonu kwa se eyi no wo anga tumi ni wo na anya wadwen so de atia na akwa na be yo de bataya na ohu wo de be mobo but what na se wo anya na afepa no baba ti unyansa ni se wo anya me de ne agi ai asa na tie ene prophet susumu asem na fom ofusu papa emi se meka tro se opo mo a bo mo do so wo Ghana ha akritufo opo mo hia omo pa omo bra sebe niema eni kwan se yenya yesi yesu nyame no eto ye omo kwa busu no yesi ye omo kra de no ebi nto omo sa ena kritufo na yenya fo opa obi aso mboso opa bo bia pesa kwa na fa tekwan ana ne kwa za ba nguzu a ba kristo ni opa bo bia za kwa za mpa watewa oni musa de no oyales ade ne beku no oni kama fo enti ya ha no asoya fitete saa de muso ya bre obeja dwuma emfa oyale a enko ntu de atwa Ghana ha da bia agesi fu saa da gito fo asore ba ko afi ni pa nukura abro okay how ni say na so fu so abo ageme wo me how ni say be abosumi mienum me da sorry na me nsa ne me nan nyina akwa asese ti se de kwa ti se de minya stroke for no akwa asese da bi echia ko okay ti ma no pa na me de ko hospital ona no nsa nyina na me fancy nyina na me hu se wano no chia ti me de ko hospital na muka se symptoms of stroke okay ti umma me be drip the so sims na sama me drugs ni me ko tobi me no me HI be 1 month more di HI na me nim se ko afekwa na ayekese me da na dwubie dwa na dwubia na asaba ma me ko review no me se me ko to adru no do me tobi ment me antobi enso se seje ade bet sakra na me yam hihim because anadwubia na aba me so me ton ade ma obi ne pa hwe me sa no so yare na o yare no enya hospital yare obi de onamti opa afechiri me so nipa na hu no ye de bosomfo me pa che de oto ma de minim nipa kra oye na oto de yi me pa che na me ton bags no fa he kate ya no hu me na o kan sa asem na chere me that time de na hu ato outimi ye ana wo hu eti wo ton ade no a wo ye ne papa ana so hu wa oka se me nche no junso dan bebe e junso ntime ko che no ti me ko no oda masti no se mahu so ya rio so ba ye no ono eda no se okọ no okọ akọjunso no sa da ni no frame se me mra na ohu se me yare wansre bibia mfiri wo me ba che da bi ohu se me yare no enye kwasa bibia me de be hospital sa me hu nto me ti me pa me mfa echi me so minim bebia me fa na de bia me ti mu na me se me de masem be damo so mo hwehwe mame yare pa na ha me na se bibi na tachi nti na ma na dwumi na wan kan je se ne wo kwan bi so a wo fa so moa wo e bia ka nya instant healing na okojun o si mi nche na okojun so nti mi no oba na be ma e pa che no e berima o te say papa penin ne afika krade papa penin sa na meka no what do you feel say ba che menya 37 e ba try ni ofufu mu ado me ka so anyine o size na ese kokose chimu size type no ufri kuro be so patron face Sofia patron ne dia santini ba mo na me ya santifo no krokro asa no ya me beka sawate e patron beka se tida bia wutie ye e patron na ase da bi nkwaje ne be free ha e patron ha ya Nazareth ana nya me free
Roberto Wati. Ipachu. Prophet Joseph Mensawa. Ipachu. Ya be kama. Say you mu asem. Na uko obowura mabusua mu a saa stroke yade no wo huto bia yade bi pen. Mati ebi ye mami bi bet ofi ma che. Ono nkwa na meti se. Nya me be kasa. Prophet wadawro ma media na asem etia. Wo se otaiti SOMPA Asem Mpe Nipa no. Say Prophet Joseph Mensa. Nya me nam no so manage pempempa. Ma me obeje wate. Ipachu. Prophet wa haidie. Me obasa na me ho atome. San say si kasu subjuma padia Prophet Joseph Mensa nti sorry akonwa na so na prophet ntase ye hwehwe ma traba kono so producer ya ma ne tan no say ya na prophet to bisa questions kakra na nyame mfa so prophet so enyeme system ya de no ko kakra no wo ka say ekotete echi no anipa ni ho no na abona hwo ma me na wo wo say Pacho me my 5. O my 5. Hey! Somebody can you fufu mu adoa. Probably to go are no. And the type price kokosechi mo type no. Keten. Obinyina che 37.5. And that's all we be. Say ana na otie. Na say phone na wa phone. Me pacho me swati pa. I say swati. Wajija. Say swati. Ho beto. Now suchi say. Me so de bet. Me hu ne say. A ticket we be. How your back okoro Asantini ba. Prophet Entio. Mama we didn't the same. A future. Kwapa no kwa for mama future na tuo no. O say yale. SOMPA FM. Da na jokura no osuro. Sa de be chi no adwedwu gumpa so. Yale ti say stroke na ni di esan. Ye pesi ehu say ampa. Sa yale eye sunsun mu ade. Emra me sani fa nye sunsun mu ade enko benkum ten. Nye sunsun. Mame. Papa. Bible na ka asem ya kire me yo. Na eno mintumi nka ne ha. Yale bi ekuta mame we yale ne symptoms na ma ne hunu sa yale we. Okay. Aha ya kwan ho mintumi nka. Ekina oba ho a me ka kire wo. Na ma ye waduro ama na afiri ho. Anya sa de a stroke no benya. Okay. Yale bi ne kuta na ne symptoms no. Ena man who so yale stroke. Man no kwa. Ena man so society. Okay. Enye ntoma. Enye duabo. Yale. Okay. Mame. Obenya trade dim. Why? Pacho. Oba patu ya nhihie bia wo se wo maame wo nana bi na ye wante sa fo adwene ko wate. Pacho. Prophet osa ni mabiduru nim abai te kwa koma to yem. Prophet abrantie no a na moa ha no. Sa brantie no na oso ama ne ho ato no. Oh no adi adanse a kire me. Oh. Say ne be 4 days. Ti ko am ka che se ka omra no ni adanse. San se wadi machi a che free suame fie no ho a. Okay. Ene e wo suame no na aye on and off. Ya na wajade na ekọ na asaba na we die wo se be die wo hu no die. Ayare sa yi nyame dia. Ametiase. Ametiase. My telephone number is 055 44 77 959 055 44 77 959 and I said 0541 40 39 0541 40 39 Achira aya santase nyinam okay ko junction how be a wo be ansuro to America bra o ba brantem na obehunu akwan nyame fa so ye adwuma akramo okay yane Bible no kwafo na edi ahyiamu edadwo da bia ehwehwemu o se wo hwe ye nwua ba yi a obekwa akohwe no na wodi nani akwa akosa ba bi bebrebe obekwa akohwe no adwendwini bebrebe obekwa akohwe no wodi nani atwo nkrofo bi so se emre bi se eno kura timi gyawo adwendwini ma so timi te SOMPA FM na so nyame ncha de Bible no kwafo se enye sunsun mu ade na emum yade so ba ye de nachi wade ka no ayaduru itimi ko timame kama to ye mate
nyame bekasa ono asamo man fan chankese nkoma mi nwa ba ko mi nwa ba reta I friend dada being a cosmetics kase pa won kan okay na mi nwa ba yi ansen hu se me wa fa na yo no okay nyame nam so the reta unua mo studio na me chia wo SOMPA TV SOMPA FM agopo nya okese pa ya ewi ase nye de adai ewi ase da ye kan ya de mani pa ho to no okay ya de mani pa ho to aka nipa ya eno ma bi ya rebi bet my one we at the board mu ni adan etimi yesa wonu se malaria timi cho na so da na okasa kasa bobodin bi wan hwe ya na okobodin bi na ade echi a na akwala ne da na obone na na bidin anane maami bidin hey asante fo asem anadwo akwala ne da na oboni pa so masi nti nipa ne ebaifo ya re ha dwen asumdie ni wiase na me ka asem bi che nipa da sane bi anam wiase entra won ka se wiase eda ho sa akwa prophet awe mo se nye bibia de na beye dan na maami so se be ne ho ato no nipa wo ti wiase edu me bi a na ne nse ko na ya ana mi busa se sa ya de a eba ye SOMPA FM doctor bi okra na eba ne ho na ede na ne din so pie de he se siatika ena idea ndien ena hwan sa din na fefi hefa me kura me so e me nwanwo kwaku doctor bi wo a ye ne ti so a ye ba wiase a na ye na sisi fo mo asebe ye bokola ne ade aye malaria sa ya le omian edin no ko fefi edin so de siatika osa ena de mon ka bin kan we cancer ena kidney edin de kidney failure ena chese sesen de sa edin no na we stroke kura se ke nipa ni akedo stroke eti nipa ni ahoto eno ti de du mebi won ma ya na se yare egyewa tobo enfa mo adum ni adan ya obi wa akopa no so na yewa ona nya ona yewa ni obeye opa ma afede on so yewa denwa bai o hwe na oni ahoto yare tete no enjaka rade se ya na yade bi ba se ya ni ye hwem na se nye fi yade anya obi na yewa ya na wo ahoda so eche se ye se obi na enanzu enwu ni pakro dina de bia na me kase ya sofi ni binum no o met ma cho se ya le we na ye se ba nyankopon Yesu Kristo timi ma donko ehwa dondompa ehwa akokwa se bi mpa bia se ehwo ye nam de a ena ne ye ne dai ezo ye beka ni se sim but we dey jaka we dey say nye spirit bia let us say ya de ena wo so na sa ya de bi sa se eno nso achiwade bi na okodi ye ana efiri hefa ana wabusu anim ya ni mo ya wo enyu ba me kasa se bi mini nyam ne nete mini ni da na so me kasa wo ahoto ana oboa odwenwen na wo hwe se be o ma a wa wo mo so a wo se num meboa na wo hwe na oni ahoto de hwe ne ma na be tu tama enum de enfufumu adoa na wo hwe pa sanka du tama ne nipa bia wo bre o mo ma ho ba ya de nti enne o ma wo agya mo ma ho o ma ya basa bu okura na de wodi kwa ho de because then no de hwe nkolai ya nipa bebia nkura bedo my street boys a mo ne nanam nyina e fa nya se bia kwazambafo ya de abebo mo parents a se be hwe kura na eden ya de ha adwun woni pam ya de ha adwun woni pam to wan hwe ya udu bobo ma ba ntini e kase nipa otwa edu mebi ho no mo a susuma otimu nya ode wo wiase SOMPA FM wiase ni obi na ye okura na ubetuma hia nkwanhia ya de bi betuma ba wo hia no ba bi enye yie ya tititi enya ya wo nsem bi panyo na ne yenka wonnam na ukotie betie ni wahye watade bi ni ade hwe se nye adom a nyame adom ni obi behu bibia aka kire wa ya wonnam wa ni wawu because ese ne oka wo kra nipa na busua na wo mu wa wo fi se ye hiwo ya wo dum nipa no kra na ho yi o kwan bi so mpeso mo se no de o ye ana nwoma wona wo ye enso ni nyina ya na ye ka se edu me bi a yo be ka empabo ya me de bia maka nya mountains ngwa na ese ko hu awurade nye obi a de a oso de makwa yenso enfa makwenti awurade se wo gidie na o chaun pani bompa nyame oso nya mountains ti e be ka che nwa bai se abani se ya o man pa bo ntime no ni mum yenhwe ne ye kan nyame ko bi yenka ne kwawo
ebi kura na yi ne duro ho na sika won eno nso ne asem no yawo aduro bia ya ne bia no ni na duro na sika anyege na o de koto na won ye betma nya doctor be hu sa ya de se ne ye bebo ni a kire no na so ye kan hu sika ye kan hu aduro kire wo kan hu sika yawo wo ko fa ne ye problem no na de bia na me kase o ko developed countries na ya na aban wo boy individuals no e wo no ma bi se hu temi de bia maka kroma fo mpani fo asikafo no edu time an komun sisi dan bi ene hospitals bi na ka hiafo na se bi nwe ne boa ye den ye nya hospital bed na so no ko bi nya sa de ne nya se be kasa ye to na yi ase ne ye twa ho ahia no emfa so bi ani so fa so bi ani so ko gawo ebi obi be kasa o na nya nka be de sin na so adwene na aba na America me ma dwen na me kire because the time she mami me se na yade yi ye betima nya doctor bi obehu se yade we ye to ho adu a ebekọ ba sika na de ba koto ebodi jewa wo ko fa na we ti ani e be se madaroma mommoa na eni hiafo ju e wo for me obi be kana sem se ya na ye gya no kwa mana kwa ya na emu ya because wo ba nyina no yitima dwi nyina se me ko sompa ide na nso aba de eni esese ye na ye hu se nya obi a na eye ti mami so de na dwi bu bibi kwa na won tu no hu se ane se na tie dia e ya de ti me fa mpa ebo na dumfo bi e be dum no ne ye hwe ne ye ti e be sere Ghana fo mo a nyankopon atom nsem no cars na ye yie ya wo be ko sikani bi fie cars ego nya asem ketwa eye no ma bi se ke kan se ya na nka jamu aba maame na obetra se kasa ye no ye se mo mi hwe mo doctor bi wo nko hwe no o hwe a ya le bi e wo bi ana duro bi anem meboa me ato ne bi na ana yawo ye pe ye nya se chi se bibia na ye sere obi nso nka obi ankoma se maame nti e be hwe nkura num adai ye va manyame okay maame alokwasemo se de wosi ake kan hye mato atade so no obi ze minye bi da maki kan hye mre bi atwa mu pa tomata ade so a ne nipa nyina atimi hu se akwa ye guy akwa ye branch akwa ye bosi bia na hu se ma fun amana ka menfem pade sa na nkase ye wo me sa na meti o ma ye se wo pen na e bibi ndia okay odo na wudi ne kwan ho no ma ye se wo pen ko bu se fi amatena mu bia me no bet bi ba ho anopa no ntia enkobo ne no nkono so no ma hyehyɛ agenda ma no no wapie no obi so aba no nkono tutu off no wapie na mbe obi ada ma de ache ma yesa wo pen o na bibi nti na me tu for ka so say na wo ye na nya because me yesa wo no amoa me anka ma yesa wo pen enya nyum fon da sa nyum na anya wo na mfiri ase edwa ga na mbango mu ze no kora ya asa wo ma ga na anka ma yesa wo pen ya papa bi tinase na wokonya asew na naso be ma no wawo ba no wa winsa mo atopom se etim enu nti ne be ko university ontimi ntua fees no ne ba na nko school no ena ne ba no ko hia abrantie bi wa ablabom abrantie ne wo kakra ba nko school anko agie no se eja me pe wo ba no me be se me hwe ne university mani wie na ma wa no e wa na papa no mom ni abrantie ne tena ase ko se krache e ye no kure se beta frache o pese o ware me ba o pese o bua me ba na fe nka abrabo no ko nanim but unim bibi me ma yese wo pen me na me ba na wo ba be bi ama me e betumi a anka ye no ho ade na awa ne wie na se wo so wo bua wo yira ne ti ase e si a wo wa no aso be hwe university die krache ma yese wo pen gine ni enu oh na ase wa so matem didie umpo banko so wa winsa sa he your life wa ye de na obi be he obama wa ene wo kikan kasa nsem we on se maka so papa we be ifo o mu kikan ni se ya branch ni se papa na rin sent o kan kwasi asem o ni sika sha ba ya na brabo university fees no otua edan ahodo no wo han ene so ma wanya meeting bi anaso wanya holiday bi anaso mo anya visiting day bi so mi ada ne ke mu aso anema no de akosie oba no oyeye du mere bi na adwuma abese na fe no oba no so be wi fees ni ade no na so ton ne car otimi de hwesi oba papa no obi o sekrache o she fi ene monyamo ba me ma yese open ntini mi yenu wo ni awo ye no o na bi afu aso no abu akọrin na petes na ba kwaja sem se emu ano kwaja sem se ano agu ono kwano aba ono kwano no
Wako morning session. You are participating to pen iron. After the Omud Dokoro Papan, not Dante on a cash or Barney University year. So, mobile school. Then Nipa my pointing with school say politics to send to be a NDC. Would be a different angle for school. MPP would be a different angle for school. We are not a bayaba. In a man position. I will hate position now. Share. Abaye bi a oda na kuma fe na ye akwai a wa fe ne yira me na yiri e no ne na ko to ope no no de tu na mi se position se ne menya fa nware a emwa de be se ne ye ho ade ne nyimo na nka me no watena na nka me mu ayedu na nka politics ne makoma ne oba yi wure to mi ati be na yi a wan ko su o se ne japan ye nya de fe no oba no wure fi no wajako woko ye mu obi minister de sa mu akonye oni neko university osi me ware wo na mi mu ayedu afi no obetena wo a wo hunu so aduma ase asa aton wo ka yaw afi de ayi na nsem ana ode beto ne ma me anim osi eko so nzo yoba anya ba bi pase wo betena go na nsem kai kura wato yo be fe ye mu di fende ko apai to wa no abone nyana mo pa go nsasem ko ye kan se ma de ho o mpe obayi no no wa yedu after the any answer, they more upon a car show by university to be soon better. Or by year, or a catcher, mamma, uncle said, about the intimate decide more about maybe papa and warrior. If you know when you are mature, need to be sharing a certain time that and do the German yame. SOMPA FM. Castle, soon you are somewhere ever. I know to go dim or Mudu Munkum don't go cracking his name to be and go mamma and job. No, so a cover panel. After according to Anna of Yaga, was in part a jammy. Uma having a dim commodity say that. Ubana me boo better than my yes open. Putting me in here neck and Sariama my easy. Yet, can be any one man on what was Anna. And then the mass and the moon be any one man shall want. I do not say it, and yet from a tick of farm. Then my the moon. You will share Hannah on Yanaba. Prame ye mmere na me yiri fa na chi se ma topo muti ko fa obi ane papa na na ni ye bi se me ma se ni ya se ye na fi owu ba we wi ase la be ma no hia no hia no no ana ma ne na tena papa na ko ko di na me ne yira sa be wu ato ato akiri ya ti na aba no mti di ma tere se ye ko se na nya me pe na me ni sa no am ke kan shi na me ba wu se be ma na ebe na so sa jenjen ne to me so na da na ne nsa ye uba na me bu ba ka to se ma ye se wo pen no I'm the whole pen, I'm the crocodile. I'm see my from. And so your buy ye me come on my Juma says, and I made sure with it. A me, I'm a body. But when you are, and you're by you and go see that because you move the year or sound who can say, you know, my yes, I open as a chair. The papa now would think of Mona Wusu. A brandy or more paid dingo Mona Wusu. Yow. Okay, trouble will be, and yes, we near we are quite a doubt. Asem na aba. Once you change style, we up and then a new matter. That's a more corner was said. What you have some massive, what tear you and 50 pain. Okono was seen or walk or can you be in here? Ambassador the issue. Yes, as some of the free in Sandy Paso. Well, you never say you have a dear free paso. Was a new experience here. Ambassador. But I buy a bonny, we ask if you run out in the field. All companions or who are hanging and you be out, who change him out of o si so changes can make kwama go so sin krantie ko so sita kwade si tunantie nanso afeyi a wanyi di na kwa na se na otumi si fe sika afa papa ne nsem no edu ohun se masam ne kum no eti no wu so de bi twam ano he da dan ne koratwen obeso oye bibia na nka aga se mi fie wura ntimi mfa bi nkura ma na nka wabra bosu ye ba wonte na sinji wo se me ye ne ya enya ne ya o ye de bi ayi ye no ye di na ni pen waboka pen wabra setinam edi na wo change ye na ya no a wa ye ose ne ba opeso nko nka wani ma na twu wo firi wono wan ti asia anka ma ye za wo pen akwa ne bonum sa asofo panyin na mo fere no woje no wa to no mu bi asa anyom na wo se nka Ghana na word da wo sa 3 years azam ya Mpe Nipa bi ama na baba betwam na fe yetima ko akoye nim obi biala ye so obi pen nanso ahwe bi a wa na mete bi anadane football ya na anu Edward say Edward no say yes ye can asem e die ne besie na ya wotu yi akobo blaster up
obukwa hepe die ma yede ma dollars yo wo de o abotin de bia mfa so okoye no nko ana ye pamo no Ghana ni bi free dollar ho no bi wo ati asem na se okoye no nko ana ye pamo no etimi dane abrabo wo Ghana radio wi abo international matches bi team bi ahodo ama nne afei de opodo wo ati asase dan no anye timase anye nkran anye takrade wo ati do ko gwa na tutu ka tire ho ana wo plata ana bidim ana bidim na wo kan ana chosa abrabo emre dane je drum le bi na se panyine bi tuufo drum le bi na wo tonfo bi bo ba bi fanfan kwan ato bu bi za no etom le bi papa ti ase otwa bi ko ne nche da kro no se kwaku enza de minimum bituma no bi wa abrabo mfa yi to ho ene na mfo dodo mpie nkɔwe nsa mo no nya nsense ene nkɔma na nim bi mu da ijale di so ya ade yi tia bi no mu da o papa mi no mi nya me kan tiro u bi sa ho question sa amne na mi sa na ade ne ye adwuma to a certain level say wo da bia wan to bi bra na ho popo na ade ne nya nka wo de wan to bi a na me de obeka we di akire e go si da hu zu bi akɔ hospital so wa minister e di sa ma na kara ase sama me teni amba pe kan ase so wenti man control no de na ho akoduru a esira wo de na mfa ho nko sa ate bi no etom le bi obi ye kromfo no wo ka to se me ya de da na mfa ne kro no bi na temse nya nko ye won na akoma hu de SOMPA FM science no wo ka to se twu ho firi ho etom le bi a no obi be ka no dwene ko akire na hwe ni ndi ama wo ka ne wo ka ne ba ne sa wa ye se wo pen wo beti ase ye nim sentrefo bi ebere bi bai na ya wan to mo kasa untimi ntina ene san sentrefo nda feti ase o mu muye nanso odi nkomo kora enye wo de ya se wo pen wo ipanyi bi di nkomo atie ni e famu aba na mua uni ma de kunti ama ame awo ha ndi so start me ma sem na ma me kan che wa ye atie uni ma de kunti asabe sabe ma ame no papa ntie ndi se na wo start bi no se nya wani na tena ase a uni rezi a wo kan che wo ma me bi wo yo na kunu ne hye ne ba ne kama bo free se ne ho ofe eskapo abi twa no ho hye na oji ase akum no oji a okofre eskapo wie no hu fi e motriti no unza say the first husband no or your caring na so say akopa okwa ni obi afa wa enya bi up to ne ba ye okay ba ma me ni nye okay afeni na ni aba no so hu ni say sa ade ekura wa na ngofo yes ni omo pe akono ne mo kodu o mo nsa mo agya o de wi aho so mo yes no ndu aye say wo pen ni wo ka to say de okuru we kro o yie no say de boyfriend we te wasem no na mpere ma no da no me fi mu no kwa onko ye so ni aye ye wo ya ebere ni nti ya de besini aka che ne wo ti ye say obi ayesu obi pen die ti obi afutuo ima me na na be ma na si dan ena wacha ama ma no no ane ma no ne wo mo se yere na na fonde en ka ho na asase da ho ubetimi abraba ye shebi meso me nya ska en shebi nti ba ko ameti mo no wo ma yimni ma nyina agu abontane ama me da me ko hwe me ko na yese ne ma na ye na me wura ho musi papa ema ho mo nyina aka tem se me kama koma ntum ye me hwe nti me hia tiefo se o mbabo ame na menya ba bi di meti aso no mayim ni man de akogo de aka no meti mayi akogo o so na be ma na si dan na be ma na si dan no na o mo che o ma me anya bi o mo che ma me nya bi no ne ma wa ma me ne won ne manya ba ako na de o ma me wai oho o ma me wa hefa ne be bra ikwa friend ne kasai o ma me wai o wai yo mo wo sapase e won fie ne wo na ne dan no wai won ne dan ne manya on ne ma wa wo nkono on ne manya na agum nti bi kwa ware ne de aka no so eteteto na de enye o ma me no no me odem ko ware nti won fa me nka ne ma ho o papa nko am papa nko na papa wai wa wu na ofiri na papa no ofiri daache na chese pani okware no no ono le yes ajapade no ana da bia nda be na pa na ye mi am na be mo yo pa o ma me papa ma me papa ye fa no sa kwesi na de na ma me ma babi na adan ye ba ko nti wo se ye do so ye nkum eti mu nipa du no na mo dada ba ko nyina ye gumu de ne bi so kwa ware na de na de won kwa ye yu nyoma agu abonti me de nka ho mo yi me fi me nka ho ei brai kran ne kasa so ka cha ne sai me de menka ho o ma me se won ka ho me de menka ho kora ala de bone na waye me nya ne hwe menka ho eye fitwa hia na enye ye nsima ne ntwa hwe fifa eti ho nyina dan pon se na wo na wo ho ye mako nan
4 rooms na asase ne su bi akada ho kase pa na asase na aka no bia besi da ne bia si so ba ko me nua ba ko na esi bi eze wo esi bi poma ma me na ya adwuma bai me nam tonton ne ma akra wo kejetia firu mo ba wa brim ba brim de na me twa force adwuma ne egui ma me tu kwan kotena Nigeria uko Nigeria no adi mfie sai me ko na mo 20 years tu ba mu ni me ba ya che tu ko di sai wo Nigeria ho me friends me di mfie nwotwe 8 years na me bam de yare de bai na hwa na do ko Nigeria ho me nua ba ma na dem ko me ofa wo free sai busuan na wo free busuan si yan ko ye de Nigeria ho wo de me ko no so mu ko chibo fruit tu me nkonko so bi esa ta me abaya na mo ko ya anye ye o Nigeria ho no kra ye ko no nche kra no mo ko abrochi jamen eno mu jame ho na me so me ba ga na ya wo fa no no mu ja wo ho no wantumi anto adwuma ne so ni mu adwuma ni mu ye teso mo so we wote wo mo nka se do mu nyina ho ga na ira no ne ko ekra wa abu tu wo fa no we wo fa ne se o kanya me se mo ne nam ono tu fura brochira ba na bada da kura o te gana o kanya me se wiase abrabɔ no eduru baabia ehu wiase abrabɔ no eduru baabia wo dwene ho a wonte ase o tizesi a me ne wo kasa wo ma me da no nipa sei na wo mu ebi kwa awade de nipa sei na wo mu so mo na mo ka ho mo bro benson ena mo dada ba ko na no ba wa ni no bebre nti se ni ba ba ko kra de ahomete se ba ko no no atu afi no akọ de ya de ni free Nigeria ba ye ya de me ba na me ni su bere me na me afon so ya me ya ba tai ka furu na so ma we amre me ba ko no wa kra o ba ko o ba na ba ma ono so ye de se wa no wo nyam kra nti se do so nya adwuma ntimi nya adwuma na wo kan dan asem kire no oh ni mni nyina se wo mo frɛ no bora mane se wo mu yi me niam agu awonte no o se wo mu sa mo mu nya sa mo mu nyi awonte na o ba peska abreme o yan kakra kakra be peska abreme no kan nya se wo mo ntimi na o yi wo mu yi gu awonte nti wa no frɛ me bora mane se mate de asi na me se me nte hwe obi an frɛ me no wa se asema wo ma frɛ na ka che no se yi me niam agu awonte no mo yu nyoma na wo fa he o mo yi me niam na me ni wona me wo bre ma madam fo no nchen we are seeing some doors. At the time wo tu kwan no na ma me makrampo oto so sei me na me ye panyin wo na ye panyin me wode me ko ware enti wo tu kwan no na wo nua no bebere nim wo nti wo mfa wo se wo enua me ba ya sakpa me hu wo ba ansa na be hu wo se wo nua no mu ni enti no mo ye wo sa no enti wo mo aka ne nyina afiri papa baako wo nyina ya papa baako enti ya boy bi so now ye dey didie madam fran mo ne tebre man on ne bo am madam fran ne kwa be so onu ya sa me ne kwa asore ne sa kompai bo ojo so ne ko ba sa no ba bi akwa asore wa bo mama ne sa ho kira wo mu abi am ko asore no me bo mama ne no ba ko ye so ba bi atana so me ko na ne yere ne manyina ofie o me ya sa bi sa de mentimenta na free Nigeria ba wan fa hwe ama no ene sa nipa ma ho ne ma na ukunu we ni kunu o wo Nigeria ho ye ba kana no beguye uni ni fimi afi Nigeria na ba ya le kwa ye tware nai o ye Nigeria ni david uni ni free akwa na ko hu no ai ya semu kwa bi so se o ma me yu ma dia na che se abusua no ye yiwa ma ne sawo ya ka so fa man ko kumiti si akwa be kwa go kumi adentia ni ma de koro ada ko Nigeria na wo ma ne no na me obi a me ma ne no na de mo di wani sa fitete no mpe ba sa ba dia no wa ye minim o papa de jana na fe me papa kwa don na nware se won ne ai wo me kwa no ko war fro ko anware no
ne koba ne sa no akọ papa kuru mu akọbọ mama ne ya pa de so be na no nyina anim ya pa ma me ni nyina o mu nyina anim me papa no so awu te o so o papa maame no mo wen o mu nyina awu ti se o ko jaache wa wonim busu ni bia o mu nyina awu o mu ma kan de o mu esi so mu da ne ma no o mu esi so mu da te koba ne sa de wo ya ya nko na mo ni obi ya say ye kan sa busua te se kwaye no sa wo gina kire a wuti se abomu juru na sa wo ben sa kwaye no a wuti se edua bia e wo ni sibre all the trees are in pure stand is edua bia wo ni sibre oba pedu ba bia ya na rate me ko kakra papa ti so agasa so ma me ye wo sa ya semu eya asem kesi o mami wo ye na adwene se ko ko Nigeria ya mo shukuru na ko akobọ bra dodo no afa Nigeria tutu kwan ko abrochiro ene mo survival ne ko ba ne sei dese baby e mami odi ni tibeto kra ya asem kaka bofu wo mranti brem mo maba wa brem na daachi bi wa anye mo bono sabie ku sabie nya ado bi ni o ahode wei ka wo bro maami obeda so a ayasem kasi o maami tesi a wo tv ase asetere mo boafo ne wade adwuma na aye na fu de ah no madam funu ni mi wo kwan be so am de ko paibo o ba ga na ya na be hu no paibo no de hu e ja ho joso na oba pay wo ko Nigeria no wo sesofo no o nanfofo no obatubi e ba de na fo na me odi a me fans me classmate am no nya me ba o bebreu nyina wu ni wa de yo bizu tu kwan mba mo be wu oh nam fo be braba yare be wu ti Nigeria obo fruit no ko na wo ye na me ofete no wona ire ko jaman ya na no ma me fa wanko ni ko mu ku ja wani kan wo tu bedru Ghana na ye mpanin fie so ye bedru Ghana na mo 37 years 37 kwa na ne kakene kwa wo mu kakere wo anu mu na ade beton fusu o ba no wo na Nigeria na ba wo na Nigeria ndin bai ayasem kese pa ayasem mam je se o pese de ne ye de boa wo na se ka pe vem de bitibeto ba bi aka obetena eme nyama no sunsu brada be me dan kokko hwe de nyina ahemfo na yi unyoma ni gu abonten sa ene pa cha on ne kasa ne mam ne kasa okay ahefo ne atifo band sa medical academy say producers yi o madwuma yemusa kokko sechi wa bra woni abusuafo no din komo ma me die na waye wadu ni pani mfie so kura ne sa ti baby akobenya baby ketuwa bi de ne nyoma na wode ne ti ato nti abusuafo amfi maami kura ya semu alokwasemu said was yaki can shame at what are this one. Ubi me bida. Ma ki can shame me be a chemu pa to mata this one. Ne nipa nyina timi hu se akwa we guy akwa ya brand akwa yi bosi bia na hu se ma fun amana ka menfem pade sa na nkase ya wo me sa na na meti o ma yes e wo pen na e bibi ndia okay odo na wudi ne kwan ho no ma yes e wo pen ko bu se fia matena mu bia me no bet bi ba ho anopa no nsia enkobo ne no nkono so no ma hwehwe agenda ma no no wapie no obi so aba no nkono to 12 no wapie na mbe obi ada ma de ache ma yes e wo pen o na bibi nti na me tu for ka so say na wo ye ne nya because me yes e wo no amoame anka ma yes e wo pen enya nyum fon da sa nyum na anya wo na me fira se edwa Ghana mbango mu ze no kura ya sa wo ma Ghana anka ma yes e wo pen ya papa bi tina ase
na wokonya asew na naso be ma no wawo ba no wawie nsa mo atopom se etim enu nti ne be ko university ontimi ntua fees no ne ba na nko school no ena ne ba no ko hia abrantie bi wa abrabom abrantie ne wo kakra ba nko school anko agire no se eja me pe wo ba no mi pese me hwe ne university mani wie na ma wa no e wa na papa no mom ni abrantie ne tena ase no se krache eye no kure se beta frache o pese o ware me ba o pese o bua me ba na afi nka abrabo no kɔ nanim but unim bibi me ma yese wo pen me na me ba na wo ba do he ama me ebetumi a anka ye ne ho ade na awa ne wie na se wo so wo bua wo yira ne ti ase e yisi a wo wa ano aso be hwe university de krache ma yese wo pen bi ne mienu oh na ase wa so matem didie umpo oba nkoso wa winsa sa ahwe ni life wa ye de na obi be he oba ma wa ene wo kekan kasa nsem ye on se maka to so papa be ibo o mo kekan ni se ya branche ni so papa na winsa nti o kan kwasi asem o ni sika sha ba ya na brabo university fees no otua edan ahodo no wo han ene so mo ama onya meeting bi anaso wonya holiday bi anaso o mo anya visiting day bi so mi ada ne ka mu aso anema na o de akosie oba no o ye du mmire bi na na dwuma abese na pe no oba no so be wi fees ni ade no na o so ton ne ka o tim o tim de hwesi oba papa no obi o se krache o she fi ene monyamo ba me ma yese open njini mi enu wo ni awo ye no o na bi tia fu aso ni abu akọrin na petes na ba kwaje asem se emu ano kwaje asem se ano agu ono kwanu no wakomo ni sese you are petes 50 pe na aye ne sa afi di omu dokoro papa na branche ton ne cash oba ni university ye ya se omu be ye school na nipa o ma point ni school se politics to send to be a NDC omu odi bi e de press ankofo no school MPP fo odi bi e de press ankofo no school owi ya na ban aba ni man position abo he position na o share abaye bi a oda na kuma so na ye akwa yi a wa fe ne yira me na yiri e no na ko school pe no o de tu na mi se position se ne menya fa nware a emwa de be se ne yo ho ade ni ni mo na nka me no watena na nka me mu ayedu na nka politics na makoma ni oba yi wure tumi ati be na yi a wan ko school wa se na japade nyina de fe no oba no wure fino wajako woko ye mu obi minister de sa mu akonyin oni ne ko university o si me ware wo na mi mu ayedu afi no obetena wo a wo hunu so adwuma ati o sa ton o ka yaw afi de aya na nsem na o de beto ne ma me anim o se ko so nze yoba anya ba bi pase o betna go na nse ne kai kura wato yo be fe ye mu di vene ko apai to wa no abọ ne yana mo pa go nsa sem ko ye kan sem ade ho o mpe obayi no wa ye bi afi de ani na nsa be mo aton ne ka so obayi university di sun be ki obayi a o ka kire ma me na no ko se abrabo de ntumi decide mo oba ne ni papa no yo e wo no wa nyini wa e mature ntumi nhyɛ ne sɛ tentena da nti de gya amanyame SOMPA FM kaso wo ni asɛm a ɛba ana osi ho di no mo du o mo nko krate ne tumi nti obi ani go maame ne obi na do na o so okɔ papa no afi okɔ ne nkyɛn na o se agya o se mpache agya me umma ha ne ne di nkomo ati sɛ ida wo ba na me bu be ka se ma yɛ sɛ wo pan ni mi nti enne ensa wi ama ma yɛse na yere kabie no ama mo no wote wasa no ane me ma ene munyam bie no ama nhyɛ won na dwuma sɛye na me yere fa mati ko fa mpona nse me ma ye enu ni wo hyɛ ha no wonya me ba tra me ye mmere na me yere tumi fa mati se ma topo muti ko fa obi ane papa na na ni ye bi se me ma se ni wa se ye ma fie owu ba we wi asela be ma no hia no hia no no ana ma na tena papa ko ko di na me na yira sa be wo ato akiri a tina aba no ntumi di matem se ye ko nse na nya me pe na me ni sanu am ke kan shim na me ba hu ze be ma na ebe so sa jenjen ne to me so na dane ne nsaye u ba na me bu ba ka to se ma ye se wo pen no na me hu ope na me krokro ma
am see my from and so your buy ye me come on my juma say na me kire wo say e me a me ba de but when ye hu yi a enyo ba yi nkosi sa because mu be ye di ken wo san ho ko ne say ndi no ma yes wo pen na se kire no e papa na aburo wo di nkomo na wo su abrante ogbo ka di nkomo na wo su yaw okoto abedo bi anya se woni awi akote ye dawo na asem na aba on su change style wi apa nenenum ato lese mo ko no wo sere wo ti asem na se atie wi afifire pen wo ko no wo se no ogbo kokko anya bibi ntia ambassador de show mu yes asem jifri bi Mpe Nipa so well edu le bi se ya ba Mpe Nipa so because the new experience here ambassador abra ye bo ni wi ase efie wura na ati ni fie no all company as o mo ye na hinyina anya bibi a wo change ma adodo o si so change sika na ekura na ko so si nkran fie ko so si ta kura bi si tunyan fie na enso afeyi a wanyi di na ekura na se na otumi si fie sika afa papa ne nsem no edu ohun se masam ne kum no eti no wuzo de bi twemu ano he da dan ne kura twen obeso ye bibi a na nka aga se me fie wura ntimi mfa bi nkura ma na nka wabra botu ye ba wonte na sinji wo se me ye ne ya enya ne ya o ye bibi ayi ye no ye di na ni pen waboka pen wabra setinam edi na wo change ye na ya no a wa ye o se ne ba o peso nko nka wani ma na twu wo firi wo no wan ti ase a anka ma ye za wo pen a kwa ne bo nyum sa asofo panyin na mo fere no woje no wa to nyum bi asa anyum na wo se nka Ghana na word da ho sa 3 years azam ya Mpe Nipa bi ama na baba betwam na fe yetima ko akoye nim obi biala ye so obi pen nanso SOMPA FM na mete bi anadane football ya na anu eduan say eduan no say wasini no yes ye kan asem e die ne besie na ya wotu yi akobo blaster pen obuko ahwe die ma ye de ma dollars you wo de o amotin bi ye mfa so okoye no nko an ye pamo no Ghana ni bi $3 ho no bi what ya asem na say okoye no nko an ye pamo no etimi dani abrabo Ghana ye de wi wa bo international matches bi team bi ahodo amanne afei de opodo bo ati asase dan ho anye tomate anye nkran anye takrade bo ati do ko gwa na tutu ka chire ho ene wo plasa ana bidim bidim na wo kan ene chosa abrabo emre dane de drum le bi na se panyine bi tuufo drum le bi na wo tonfo bi bo ba bi kwankwan afi obu bi za no etom de papa ti ase otwa bi ko ne nche da kro no se kwaku enza de minimum bit man ndu abrabo mfa yi to ho ene na mfo dodo ntie nkɔwe nsa mo no nyan sense ye na nkɔma na nim bi mu da ijale di so ya de yi tia bi nom da o papa mi nim ya me kan tiro u bi sa ho question sa amene na mi sa na ade ne ye adwuma to certain level say wo da bia wan to bi bra na ho popo na ade ne nyanka wo de wan to bia na me de obeka we ri akire e go si da hu zu bi akɔ hospital so anu miscarriage ti sa ma na kara asɛ sama me tenya mpa pe kan so wenti man control no de na ho akoduru a esira wo de na nfa ho nko sa ate bia no etom le bi obi ye kromfo no ka to se ne wi ade da na nfa ne ko ni na tempe nyanko ye wonna akoma hu de SOMPA FM science no wo ka to se twu ho firi ho etom le bi a no obi beka no dune ko akire na hwe ni ndi ama wo ka ne wo ka ne ba ne sa aye se wo pen wo beti ase ye nim sentrefo bi ebere bi bai na ya wanto o mokasa untini ntina ene san sentrefo nda feti ase o mumuye na so di nkomo kora enye wo de aye se wo pen wo ipanyiri bi di nkomo atie ni e famu aba na mua unima de kunti ama ne awo ha di so start me masem na ma me kan che wa ye tie unima de kunti asabe sebe ma me no papa ntie di se na wo start bi no sin na woni na tena ase a unum rezi awo kan che wo ma me bi wo yo na kunu na hye ne ba ne kama bo free se ne ho ofe eskapo abi twa me ho hye na oja ase akum no oja akofo eskapo wie no hu fie motriti no hu se se ne fresh husband no o ye care na wo se akofa okoi ni obi afa wo enya bi up to ne ba ye okay ba ma me ne nye okay afi ne nani aba no so hu ne se saa de ekura wa na nkofo yes ne o mo pe akono ne mo mokodu o mo nsa mo oja odi wi aho so mo yes no ndu ayese wo pen ni wo ka cho se de okuru we kro o yie no se de o boyfriend we to wasemase no na mpere ma ne oda da no mefi mu no ko awon ko ye o se ne aye wo ya ebere ni nti ye de besini aka che ne wo ti ye se obi ayesu obi pen die ti obi afutuo e fa to abra boso ya okay na answer na obewu se kasa we adane
ansa na mo se kasa wo abutuo na obi e kasa ma yesa open no na wakɔ ahohiahia mu awurade nhyɛ nipa bi a wotie no na ɔba adeɛ ne obi akɛseɛ yɛn nuanom a wɔtena ase yɛ saa nhwehwɛmu a wɔde abɛyɛ sɛ ɛsɛ bi ampo nyankopɔn nhyira deɛ ɔma wɔn ɛwɔ nsɛnkyerɛfoɔ bebree asante mmaa mu na wɔde wɔn di ma ɛna ebinom asisi fie ɛyɛ asante kuro yi a ɛna ayɛ wɔn yie saa nanso wɔn ti nso da yɛn ti no sɛbi wɔn te sɛ obi kasa tia yɛ wura kɔ ɔyɛ proud SOMPA FM. yɛntumi nkom nso monyere mo ho yɛwɔ saa nkɔfoɔ no bebree de sɛ obi adwuma fa nsɛmkyerɛ adwuma na afei wakyerɛ sɛ asante yɛ ɔman na ɔman no ɔhempɔn bi na daa no yɛnyi na ma ne yɛnkyerɛ ne nnipa nyinaa mfa ne bie ma na akasa no ho a wahunu ne wɔtumi yɛ a ne gyidi yie sɛ yɛ adwuma kɛseɛ paa nti nyame ɔnhyira wo mu na ɔnyɛ wɔn kɛseɛ mpɛn pii dodoɔ no a wɔ nsɛm a ɔmɔka a ɔmfiri sɛ ɛmsɛ asantehene ne dwumadiara ne sɛ na ebibi afa hyɛ na wabɛnam kuro no mu na yɛama obiara pake ne nneɛma mfiri sɛ m sɛ ɛno a na yɛwura ɔpomfo ɔtutu wɔyɛ but sɛ biribi sɛ ɛfira mu a ɔmbɛhu sɛ papa yi sɛ wɔnam hɔ no abɔkɔɔ na din ne nte ne ho asɛm sɛ asɛesei na ɔno nso so ɔde mu wɔ ɔman ghana na afei ɔman no atumi akɔ n'anim na afei biribi ne nkɔm a obi afa akonnwa atena so na watie ne yie na ɔwɔ mu ayɛ bi ma a wama wokɔtue no mu a ɛka na aba asantefoɔ baa bi mu sɛ ɛka fɛnum asɛm sɛ owura si ɔsɛ abɔ na mpie kura ne wura didi daka de to me bi onipa ba bi awu firi na ɔsɛ ohun wɔ didi daka na asantefoɔ baibul no so aka kyerɛ ɔsɛ owura fi kurom hene abɛn a oyere adwa bɔ ase so sometimes it's very important sɛ wobɛhu kurom hene na bakɔsɛm nea wɔyɛ ne nea wɔnyɛɛyɛ na ama obi mmom ka asɛm bi a watumi aka bi yɛwɔ asantefoɔ bebree a ɔmte sɛ sɛbi obi kasa tia yɛ wura ɔkɔ koraa no akɔ prepɛte koraa wɔnni asɛm a wɔde kɔ nti asɛ nea yɛreka nyinaa saa na ɛteɛ ɛni biribi a wɔde ka na ɔde adifrɛnde asɛm no a wakɔteɛ no ɛfiri sɛ ɔmpee biribi nso nti wɔmpee biribi sɛ yɛn nua yɛtumi abɔ adwumaso ne ne group no SOMPA FM. nhyira de ama ɔmo ne asɛ nananom atra nkonnwa sɛ ɔmo nyinaa nkɔta akyire ɛwɔ hemfi bi wɔ kurom asantema mu na ɔmo didie yɛwura n'apɔne asase de ama ɔmo firi sɛ bofuro tete hɔ didi saa ɔntumi nkɔm asante kawie nti yɛka wɔ hempɔn bi na di anim na nka ahyehyɛ ne yɛhunu asante abakɔsɛm na yɛwura ayɛ na nka animonyam aba atena sɛ na asi kɔnom a ɛyɛ ne nananom na akɔyɛ saa resɛpie sɛ obɛtuntum akora kɔtaa akyi na animonyam aba na no koraa nkɔma ne sika wɔ ma nanso so nsase a ɔtɔn bi wɔ kurom ha no nyɛ nsase ketewa yɛnom nyinaa tete kurom ha no yɛtumi kasa tia yɛwura ne nyɛ ne sɛ yɛsɛte bɛyɛ ne yɛyɛ ama nnipa ho sɛ kasa tia yɛwura kɔ ɛnte saa na ntete hɔ ɔsɛ asi kɔnom ne ne nkɔɔfoɔ akɔyɛ yɛn deɛ ɛka de ato ɔmo sɛ nsɛmtwerɛfoɔ ne obiara na ɛbɔ adwumaso ɔmo a ɔmo yɛ papa nso tɛ bi ɔmo nso mfrɛ mo aba so na ɔmo nso mu didi na ɔmo nso anya nka yɛ atumi ayɛ nneɛma ɛsɛ pata na afei atumi akɔ akɔyɛ no nti bi yɛ sɛ sɛ yɛpie abɔnten a apɛsɛ bɛpie abɔnten no yɛwura bɛsɔre na afei wakyea ne nananom abɔ ɔmo aba so ɔmo adwuma pa a ɔmo yɛ ama asanteman apa ne ntoma fɛɛfɛɛ nti yɛwura numere yi sɛ ɔte yɛ nka ne nkwa so ɔsiesie de ampɔn nkwa tenten de ma ne sɛ adwuma a ɔbɔ adeɛ de basa yɛ adɔm de gyaa no no ɔmfa nkɔ awie yɛ paa nsa na awurade bɛto nso afɛ no afɛ no
akwapa no kwafo maame ya agema yeso 11 years na tatisa opre no Jack Chan ne jetri kura mfa omo ho amane ne haw ne ka oso agu ne maame so no ano aden yepesi ehunu se sa ade na ha na agema no ananye sa no mfre no eye sunsun bi na eye akwala na sa embra miseni fanye sunsun ma enko benkum me wo baba rebi wo honom wadi mfie dubaako na mpacho se de na wo kase oyare no ene na kasa e ba na miana na me yare akra ne de onyare na de etene ne se aso den pa ne problem akra ne de me famu no dise nyame ene betimi edi madansie enti no nansei nipa opakra ne papa de wowu no akra ne 9 months no papa ne wuye enti nipa na me ne ti sesia no eko fra haban bi ede yesamana se yemfa ndware enti ede samana ne ma me bana de o se onfa nware enti nipa ne bana me ka kire ne se ede samana ne ma me bana o se wo nware ti me ka kire me se nipa no de samana ne ma no I ka kire ne se o de samana we mo provided for them. The fourth Bible example is Peter. Peter needed to pay his taxes. And Jesus sent a coin in the correct amount through the mouth of a fish. Somebody tonight, your miracle is in the fish. Just catch the fish. Just catch the fish. And that dollar, that euro, that money is in the fish, and you will get it. If God has promised us that He will provide for us, that He will meet our needs, then quickly let's consider what type of needs does He meet. Number one, God meets our material needs. The food, the clothing, the shelter, and more. The Lord said, I will provide. The secret is just delight yourself in me. And I will give you your heart desire. Years back, there's a song that we used to sing at the Great Baptist Church. In 1980, 81, 82, 83, 84. The praises team or the song leader will lead us to sing this song. I love it so much. Mawanika eradimu nawama nyawakuma pe. Glory. Mawanika eradimu nawama nyawakuma pe. Nyawakuma pe. Delight yourself in the Lord, and He will give you your heart desire. I have seen God providing for His people. The psalmist said, I've been young, but now I am old. I have never seen the righteous forsaken, nor his seed begging bread. So this is the promise of God for you and I. The first promise is that God said, I will provide for you. I'll give you food, clothing, shelter, and more and more and more and more.
Yes, yes, yes. Hallelujah. I had a testimony from a great man of God from Nigeria. He went to Liberia during their civil war. And there was a family that they served the Lord. For days there was no food for them to eat. But they quoted this verse. They said, Lord, David said he had been young. Now he's old. He has never seen the righteous forsaken. We claim these promises. One day, about 5 soldiers entered their house with their guns. So they were scared, thinking that they are coming to end their lives. But they said to them, don't be afraid. We are here to ask permission from you. Every day, can we bring food to you so that you cook for us and we will come here and eat? God, at the battleground, we too, we are hungry. So every day until the war ended, this couple were cooking for the soldiers. They come to the house and eat, and they too, they also enjoy the food. Thank you. God said, I will provide for you. Stop blaming people. Stop complaining. So these are the things that I will share with you this week. And we will study Psalm 37. Let me encourage you to read the Psalm from verse 1 to the end. So the first 2 verses, verse 4 and 5, tells us that God has a promise to provide for us. The second thing that God will provide, not only material needs, but also God meets our emotional needs. In Philippians chapter 4, verse 6 and 7. May God meet your emotional needs. Some of you, emotionally, you are disturbed. But God will meet that need for you. Let's read Philippians chapter 4, verse 6 and 7. God's promises for you. That is His provision. And if God is providing, if God is meeting your needs, He will meet your material needs. Then He will meet your emotional needs. In Philippians 4:6. Good. Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known unto God. Verse 7. And the peace of God, which passes all understanding, shall keep your heart and mind through Christ Jesus. Amen. Amen. Philippi 4:9 and 9 Munna bibia ha mo ho. Nemu ade nyina mu, momfa mpai bone nkotosre. Eni aseda, ema made sre nu Nyankopon asom. Na Nyankopon asom dwe trante ase nyina so no. Ebehwe makoma, ene mo adwen so, Kristo Yesu mu. Amen. In this verse we see that God provides peace for us. Aha, ye hu se Nyankopon man asom dwe. When we feel anxious,
He provides hope for us. He provides comfort for us. When we are grieving, God provides love for us. When we are alone, I pray that as you join me this week, may you enjoy the promises of God. That is His provision number one. God meets our material needs. God meets our emotional needs. Then finally, God meets our spiritual needs. May God provide strength spiritually for you. We are about to pray tonight because every Sunday evening is our time to know that what you are going through is just a little thing in the sight of the Lord. Apostle Peter said, 2 Peter chapter 1 verse 3 and 4. Chapter 1 verse 3 and 4. No, chapter 1 verse 3 and 4. He said, according as his divine power had given unto us all things that pertain unto life and godliness, through the knowledge of him that hath called us to glory and virtue, whereby are given unto us exceeding great and precious promises, that by this you might be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust. Amen. Amen. Said ye, ni nyankopon fema hoden, edi nneoma fa nkwa, ni nyame SOMPA ho nyina achaye. De wonam animonyam ne mani yeso, afra ye no ho nimdie mu. Eno nso so, eno onam achaye bosha esoso akase akase a ne boye den. Na se monya adwane akono mu proya ewo wiase a momfa yenum nso enya onyankopon su no bi. Amen. God has given us redemption. He has redeemed us from the curse of the Lord. So these are the promises that God has given to us. Promise of provision. So tonight we are going to pray. I want you to lift your voice. The psalmist said, delight yourself in the Lord, and he will grant your heart desire. Amen. Amen. Jemfua, the Lord is healing you now. Don't be afraid. There's a lady watching us from Sehi. You are in pain. Right now, the Lord said, I am providing healing for you. Because I'm your healer. Receive it in the name of Jesus. Wherever you are. Oh, glory to God. Sometimes you go through headache that you can't endure. You've been taking painkillers, but it's still not working. Today comes to the end of that pain. In the name of Jesus. In the name of Jesus. There's a lady. Your name is Peace, but you don't have peace. But the Lord said, I'm going to heal you emotionally. In the name of Jesus. There's a lady, your name is Comfort. They say, Connie. The Lord is telling me to declare to you. He said, oh, glory. No more disappointment.
Receive it in the name of Jesus. Doris, wherever you are. The Lord said, I'm doing a new thing in your life. Receive it in the name of Jesus. Vanessa, wherever you are. The Lord said, this is your time. This is your time. The Lord said, I'm giving you strength to conceive. Within 3 months. The Lord said, my power has overshadowed you. And you'll be confirmed that you are pregnant. Receive it in the name of Jesus. Receive it in Jesus' name. Joyce, wherever you are. Oh, the Lord is healing your back pain. Your back pain and your knee pain. Receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Anita, wherever you are, receive a new strength from God. The Lord has said, just delight yourself in me, and I will grant your heart desire. Wherever you are, join me now. Let's lift our voice. Say, Lord, provide my material needs. Provide emotional needs. Provide my spiritual needs. Lord, give me peace. What I'm going through, give me peace. Come on, lift your voice and pray. Jesus. It's a time of prayer. It's a time of prayer. It's a time of prayer. Radosi antene me konda, Radosi antene me konde velegabaya, Rato barosi dia, Parantala badoska pantalaba. Oh Lord, provide for me in the name of Jesus. Kadia barosa, Lord, give me peace in the name of Jesus. Ya bompaye, we yesu dimo, erade omaya sum handa bon, halabon, halabon, halabonda, sarumba hakata. Arumba hakata, Apalumba hakate, Siyampala, Ala punta prakatata, Ebebelo pro itakata nikele. Lift your voice in prayer. The Lord has said, just delight yourself in me, and I will grant your heart desire. Harukua satalike, Emdelo kro palasata, Aruatalale. Dia brona brala katala, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, Give us peace in the name of Jesus. Provide for us material things. Provide for us in the name of Jesus. Kabados, Jebedega, Rapapa, Erade, provide the money. Erade, Famauma, Yabompa, Halabo, Ibra Sakatale, Nempololo, Siatalabata. Come on. Lift your voice, lift your voice.
Please lift up voice in prayer. The Lord has promised. It's a promise. Don't just read it, claim it. The Lord, I claim your promise of provision. Provide my needs. Yeah, material needs, emotional needs, and spiritual needs. Provide. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the leprosi watalatalale, yandala boko prosebia katalanda. Come on. Lepositi asatala, makatumba hakate, lemporo pala kasika.